Move on, my God. Yeppa. Sompa FM. Ejanasu, Eradina, why, yeah. Sojana, move on. Janasu, Eradina, why, yeah. Ejanasu, Heba, Abba. Yes, you by so bad you by so bad sound. Mini abrana ube yankwa. Na ya boma danasi. Obayo. Eradina waye. Bala konfwa komo. Friano pape pimo enyumbre. Say no wakanchia. That's right. Wakoma. Hey, Ojamu, I be just say our ready. Hana yami deno. Amunumu wape. Na uradi nyankupo ni jana so. Ejanasu, Eradina, why? And I saw for you Ghana, huh? At once by force, instant and instantaneously, fast with immediate and immediately. Ejebi be so wabrabum wate. Ye will be a benyanko wate. Bassi mix. T. Se uradi jano bo abrabo mu a oni emanyi na rabe ye foforo oni emanyi na rabe sesa ojani nti jiobey ojani nti wanimie uyo hienia ojani nti ubeye de fo wate Ejanasu, Eradina, why, yeah. Heba! Makaita maname call mountains. Me na me call mountains call bomb pies and versa me nyumba TV so. Na ye suo. Onze Janaso. My God. Eba. Aba. Asante mampo boso for park so. Na me bompa yesusa. Me se urade kasama me. Me jebu so wo mabrabom. Ejanaso. Anyway, the metia no my emotional. Right, I was here. I am Sompa 93.1 FM. So the Sompa TV so and so and Oshami Jumadi Dini Hour of Hope. Kwasiada anopa bia nonso ekosi nonkono empire mu and our Somfo Minister Kofi IBJ. Many my bedwafo ede Jumadi Srunkun ebre wom kranche sem wom kokobon sem wom afutu sem wom near the secret of life don so ebebrel. Anopa mi mpese message bre because enkomo a ewo pono so amede bre wo no ensem wom ano odin. Sompa FM. Na menkoma mabedwafo akwaba. Ene mi tumri ka giri because ene nkoma mi bedi no. Wani beda ho pa. Ebi atome. Ebi ato nso. Obi kura de afa na eba beto. Enti na mese men sabre kura. Ene mi wofa wa ha. Ma menkoma mi wofa akwaba. Over me mo akwaba no pay. Ya dua na wusi.
Of Ampacho Bibia Boko, dear. Christo Adom. Nice one. Divine selection akayen. Yeah, the radiasi. Right. And then so me mami will fear her na oko esreso feya se a. Asa for a friend said Nazareth mu no ho. Also Lady Bishop Joyce Atta. Na wo no bi a brofudin no ne you know untimi mwa. Obi say Lady Bishop oti musra wo de wuduru Jasbro filling station honum na ho. Also Mama Coast. Mama Coast here, wo body na obia ni Mama Coast. Wo de Jasbro ho na no. Billboard bi si ho. Mami bi ne ho fe pa. Na wo hye bishop for chana kono sa. Na wo da billboard no sa mami ne ho asem na me kan. Enne my so privilege. Me mami e wo fie ha. Mami nkoma me mami akwaba. Mommy mu akwaba no pay. Ya eja. But on a bibia boko de. Yesu adom. And then what pager mantle ni say there na say e wurade tumi ba be twa fa ne maso ofidiem ha. Yesu demu. Oh my God. Nazareth for the chia kese ma. Wow. Say ya chia obebre. Ye da nyankopon ase. Na programs bi wo yanim. Afei na nyame adom. Ye ye free ho. Enti Nazareth for say me be mamu date. Me beba fie. Na enya sem ketwa. Me banso de me di team ni nyina na eba. Enti Nazareth for say dem so mutaye chi ebo ye chi dom na onyame. Onhyira mo pa na onye mo kese. Anopai enkomodi e wo fie ha na me pese me ni nkodi nkomo bi sa nkomo yi medi ni be 2 years ago. Na video na me be bono me try asa na ka me pe the original video no so no ebre duru se pese me di nkomo yi no na video no minya na o se me kwachiri na me kai se ebra Dr. Blessed Foster pese odi mi di djuma as a host ben fie mienu ne fani enna o teteme Christmas brebi mu enna mi di san komo no wo afidie so na ye wia nti komo ya be di so te wia bi o ma komo na ye di atwam nanso so eye nkomo a mi kotie ye no e wo se mi ni utie mi a me hwe message na mi di hu nkomo no a se me tena se me said di hu nkomo a ensem bi wo mu anhwe ya na mantimi amfa amma wo sɛdeɛ ebre na atwam no me di sa nkomo no enti me pese me bo video bi na abusua sa video na me ba bebo no ho ma me mbonwum bi ansa because me hwe video di am say TV ni awurade nyamia ya bi o na me di kai aka video no wasala what the hell is it live video me hwe 2 years ago just 2.5 years this is my baby that na me hwe manim pa the video ya but don't mind the video come on a video no na me pese wutie but no pay wo before me boss a video no enwum bi damakoma so pa na anope ma me fanchi asoronko emma me ankasa me maame ohini ni adazo a Mrs. Genevieve Abrifa Yeboa one the woman of faith team ni nyina nyankopon enhira mupi enra dwumadi soronko ekoso wo KNUST business school na odofo na enyasem ketwa migina me maame anema no pai ede enase soronko emma wona ebebo adwumadie no ma adwumadie no yes successful me maame PCA Esther prophetess Keita Sante ene me maame Abraham Ponsa mi ankasa minu ya fia ya bo anom ne na pokria Seclair Monne team ni nyina no bi mu ne chese mi ankasa me papa Mr. Abrefa ye bo Clement odifo pa Apostle Moses Osai me pamcho se dino tika ma na mo de achame obi bia obeboa ma me maame amesa adwumadie ne ye adwumadie enra no nyankopon hyira mo na wonfa mo free adumo enko adumo in fact enra ne ma gye yensem
nyame nhyira mo Ghana ewiase machre odo me ankasa me nua kwasi official so nyame onhyira pa na wonye okese na nra ye boss anwu we e wo PCS tabaya obo oto sanwu na me bu nkompon hwe mati na me say no the Lord has been good se me hwe brebi pa ne nei bre ye je Erade me da wase. Erade me hyew de ani monyam wate. De mani naso na wama me nsaka. Azuka me ya too emotional but I was see a din komo. Akwa bi si IBJ de who timi switch just some few minutes. Man here me said there a da obi aba makoma me na ma ntimi nni nkomo we na me ba bedi no. Mani age na me orange wa ho the entire boss anyway and then me be di adamfo ho nkomo na me di nkomo be 2 years back na sade mpese me di nkomo no video na me bono me kase me di nkomo na kire wa me ntimi ni nkomo na se video na me be bono me na me di sa nkomo no be 2 years back but energy pa me di sa nkomo na ya na me hwe na me pese wutie no Sano pe me kase me di san komo na me nya that energy no me hwade no because sometimes we speak with passion and emotions. Azuka say video na ready a yenko tie sa enkomo we nimra Nipa na wo friend say wadamfo no Azuka me so shase ma me why hwe wadamfo yie wate
nipa na wo friend say wadamfo no awie me hwehwe ne yie na obroni ka sembi o say be careful of your enemies once and your friends 1,000 times, for a double-crossing friend knows more evil. I repeat, be careful of your enemies once and your friends 1,000 times, for a double-crossing friend knows more evil. Or say, what time for no dear, a braba coupe say, and also we are careful what on. Na enipa wo friend say wadam for no ebra pim ena mo ani na ho e won ho esan say oyonko a woye kwaha bra ha no sa nipa no wonim bone pa bone adore no me say obi frɛ onua bi won nkyɛn sɛ nadamfo babra me sɔre aba hwɛme nsama me ayɛ poison obi no na nya ne tamfo o na nadamfo awie me se hwɛ wadamfo yie wate because oyonko bi yanoma akokone kone wobɛkwa tifia kwahono nsuo na waba nafo asa bebisa ah wo secret bi na ɛtɔ abɔnten no wo ga zahwa na de kɔ wadamfo na ade ya na ye me ya ne sɛ je wonamfo ne bi wɔ hɔ a wo na wo ye o mu pila o wo na wo toma o mu die o sa nipa no sebe panimfo ni mu a se wonni hɔ anka wonni hɔ ba sa nipa we nso ne pɛ wo downfall me se enne hwɛ wadamfo yie wate hwɛ oyonko bi ma bi mu ahwe ase adamfo bia mo bia wade agu adamfo bia mane yonko adwuma gu awie hwɛ wadamfo yie babasie timi agina damfo dini ni din koma to the stand say sabe mpanimfo ni mu amano susumu na so oni ni kunu empa mu agodie nyina kora na otimi ka kire na damfo maame wa my disappointed obekwa akoso ahwe hwe obi hwem ya wiei wa wade egu ye no na ye wadamfo on say wo hwem wo ra ho pa because o ton awade ni mu secret nyina de ma wadamfo awie hwe wadamfo yie me say wo bi adwuma gu ya yi obi adi wa adwumam obi atofom yade abo obi kura de wawu na damfo hwadamfo boni yie bra susuji adamfo di me say wo babasie bi donadamfo kura che ni kunu a wati sika wade no hwadamfo yie. Be careful of your enemies once and your friends 1,000 times, for a double-crossing friend knows more evil. Bra, wahia siena eba na wadamfu. Mena me come to the war. Because I would tracy be a wadamfu ni free bar, or tamfu be until one chain. The very day I will decide to say, when you are young for and show secret be a mono, sadano, what tamfu, on your secret be a muta. Open it, you come no dear touch in a wadamfu. A damfu bonny be a who are yet to the stand say, Impeja abawa brabom now, cosron on pet, into a fuck quabbis to wash from. Let me tell you. If you don't secure your roots, you will never bear fruit. Hey, Adam for also Yadam for money. Wanna make us abro for a mouth. A branch here now open a downfall. No, what down for now? Person, what ton of chef for no? One did you obedient? One on a Toma would dear Toma will say, we are where? But what can a cheer some bonnet? What you turning Antony? We are down for bonnet. We any paboni need to bra. Any brandy too much, sister.
enti wadamfo yi a woni ne kunu chate ya opese wo gi be ma ifiri ne nsam no wo ya damfo papa no. Right. Abusia enkomo no na atwa gu no. Lady Bishop Wahana woni mo fatie no mo hwe nkomo din. Medofo Mr. Shadamfo boni ye. Na madamfo, na madamfo. Enso wu nyina yakwa ya. Eye sister ya. Miss Popo Chichi Frisia Simbekas wo den chema wu a yenye na chinyi. Na nsan na mi di nkomo be me say, "He, wo di nkomo a ya afa bi hwe frigi mu." Na kwa bi na wona nam no, sister bi na wona nam no a. Waka ho nsam nyina atere no, so waka to abonten no de ntoro fra mu a, ye begye di. Shadamfo boni ye. Adamfo bi kura mpo a wadwene ye so wo ya adamfo papa. Hwene ye. Meka sembi na me saka ne. Enipa ya hwe ase ma ye hunu ya dofo. Ebra ye dafo mo no, enam ye hunu ya dofo. Na ye mpagya nso ma ye hunu ya tamfo. Wadwe ye so no obi nam oye wadamfo. Adasa pemo bronti no. Die nipa pe ankasa ene anim guase. Ebra wo dafo ye po anim guase de agi din. Enti kapra simpo bi de waye ne ho se bode bi efre ne ka me nko da bia danka wo kɔ ne ho kwasra de no de wo je fans kofia bi je kurampo me na me boa no wo da fam de obi animo sister abra wankasa no wonam sumu obi an hyedan hunu wo so mfaso obi ya no me pacho ye nim ho asɛm o na wo de manyame mpagya wo kakra ɛhɔ ne ye be kyerɛ wase. Oh, coffee meaning no. But na nsa ya. What to aduro? Na one ne konna kra na nti wo kan ye begye adi. Hwadamfo yie, hwadamfo boni yie. Mirafo, mene wo kasa se sia obi business a collapse and adamfo ntia. Sister, wawade a egu anami ka ho asem no. Awade na nkasa se sei wo kotena se din bu nkompo hwe ne ma no. So on se wadamfo na ma won sesi fom. Na bimu kurampo de adamfo no free wo nkyɛn no wasa kwakɔhye ho bɛma na otu wofu se gya no no oba na otu wofu se gya no no otwe wo ho no na wo ho adamfo wasam na me ne wo ka no ɛna me nkasa pii me pesa me ba wo nkyɛn ni yedi broken heart ho nkomo na broken heart bi so free ye namfofo ho na eba Miss wo baby donadamfo che ni kunu ba ma bi donadamfo che ne yere wonne na damfo kasuma sam e che ne yere hwadamfo yie the year 2022 a de bia me no kasa mi su no e ya damfo enamfo na de me hwe fom bo me fom ma me sika shi se to me ji adamfo di adamfo ma me sesi fom afina me hyedem na me su na PSS tanwum ya na me boy or see you silence my enemies. They don't know how we made it. And na san crofo ntimi tena se hey akwe odi o menye den nyame ne boafo me ne wo kasa sisi a obi hwe me ai waji adamfo di amene wato fom aye wusu from na ye ni nkomo adamfo ese on sa me na ma me kwa na metime ka mu me kwa na me nyo bia na me pɛ na mfosem saa abram pɛ sɛ me ye business na nkrofo bi a no mo wo me nkyɛn na mfo introduce me ye suma me soro sei ene yi mase atwede me na maka betene so yi me de mesi fom ofa betene so de se wo koka na wo hye mpaboa ida se wo sane a habe papa no ne hwa ne be wo nem aha ana se wanga sa wo hwiri aba ba hwe fom awu ebi ne de ye me no afi na me hyedem na me su de adamfo timi ye bi no he se sia me ne wo kasai
obi ye wadamfo o pese o introduce business bi ba ho wa hunu pa se wo de usika wura saade no mu a ebe hye but don't pay we enti no o push you me pese wafa asema awakofo na metie emunsam no din na wotie pa na me ka no kore makaka enema horo bebre aha na nyame yedana si pa se oye memory ya ede mai memory no ehuhia awu se to ba wi asi bum kompon e ko hwewachi inya kasa asem no kire wa ne ye twa adwen asi bibi so na mfusem na wo kana wafa me se enne nkoma me bedi yan se hwe wadamfo yie wai wafa edu time na ko hu se obi ni nadamfo kontokwa o tobo na nsem bia epiepie no epiepie balance kofi abi nyamini mabra body agro because dia atu obi a yede ni secret nyina ba to abonten saa no bra akona ne koba no sister ababa wa bi na ne koba no ada ne bubefu no bi betimi ato yo udin komododo yo obi wo ho sebe star ya ni kunu yi no krambo na damfo nim sister day sebe atopa ukunu kura to ewo mpaso krampo no wadamfo nim eho asem nyina when I make okay are you mad sister ade wo bodam obe swahwe obe be swahwe wo de so obe swahwe because e bi ono no na wade a wote ase no ni kuru ntimi nto na topa saa na wantu na mikono na ushia wo namfufua na mikono onso wade egu ne bi begu aka ho wofa sade yemu bi yesi hunu namfo sade me se ye wonkrofo bia wo ma dwen wo so madamfo ne ye aye no wo mu no omum na dwe se o madamfo re ba yenim se o mo kafa ye chi o ye hunu but ye nam ho ye this ye ni anda ho masa mo ni na wo adamfo ho hweye woni pa wo frɛ ne sa wadamfo ho no obeku misi wiase a ye wo no enipa da fom nipa to fom a ana wo hunu wadofo wo mo do no bebo wo pagyaw asa de wasiw na so biem na nyame nya wadom na pagya o pagya ana wo hunu watamfo misi sister bi wa na yesesi na damfo bi kura ne nkasa biem obi kura mpo ye busuani ka bi a wototena mu promotion ya wunya wa adwuma mu ntino wone wa yaka wone obi ti compound house na ye wadamfo no na mu konna krana mu no aduane bom ye bibia bom onse nanse proto ketua bi a wunya ya kosi piemienu wo so no omra mehwe ba bi a otekura wo so mma anibra bam wo ya damfo bone nka madamfo de ka bi nya de anka wo se ye fe shadamfo boni ye atena na bibia na madamfo mommy me se o ye counsel kurampo no ye wo bim ho mo ba counsel na watam na damfo atue na ti na madamfo de bibia wonim ntena mami hwede wo kire me se there was a day na me koye direction bia ma lady bi na lady ne frame me a me sisters kan kokoda woni hwan ne eba wonim sunsum edi na chi wonim ani a ode sound na wo secret ya wabra bomu nyina da ade bi ye wo nyina so bia da wadamfo nim eno na ehu no me se odi nkoma a ya fa bi she fridge m kakara wai ababa wate sewo nyame abɔ wani mo nyam sei utiri enye wholesale se utiri ya ise Kenya foti enye wholesale asem ntimi sie utirim bibia fa obra bɔ hu bia wadamfo nim na wankasa wunyina so ye sei
No, brother, your secret is your power. No, where is your power as a lady? A branty the monyam for. What to mean keep secret ya crampo? BPF for a brabo who be a dawadam for him. Sikaka craba, no afraid, and I'm a ton at the menyase you. Bra, a day. And you nim say, Nibre will we are say. From an in como. Ebi a dear me can you know, be the old nim the SCA. But I no pay. Brebi remises here. Was ye IBJ Masampana who can you because Adam for big proto no then a she from no still want to me sorry beam and think come on midi what it even who na was soon. Quabrani, and Rami one man 500 cities be hate me phone back on now where they when ye me wanna branch be free Dubai. I was a minister. You're from Theophilus. Now, okay, me na, Emuobi, me young Kubi, Emma me free. Dubai, bar Ghana, say what they may call, say UK or say whatever. Me be din say seme. Now, what foot you? And a boy me, I don't know me free or no. So one family call her. Coming no madru. Na osin wo ba be ko chese di adamfo ye no wo ma ni bibia firi nsa wo mo daadaa no even the passport kura mpo no wo mo san gi firi nsam to osi asema me ofre me ka che na say opani forget bibia na san start ya barabo no foforo osi minister o ka asem ne kire me no na me say na papa idi asem no wo ka ne sa no enti na afe wa bedi Ghana be 6 months wa bra na busua nim na me se frɛ wa busuafo na kache o mo se wa ba Ghana na se na ato o se minister ene me sɛ o je sɛ wo ne me wo fa kasa na se mame ne wo fa ne kasa na ye ne wo fa ne kasa no no what is and wo fa so na bedi Ghana 6 months na o mo nya aware in fact ne mu wodene ba so me kache papa se wo pani se wo fa se no situation a wo mu no enye blame game no here o mo nkrokro no enra abrantie no frame me da sori ye no na chese wa send sika 500 series abeto me phone so say nyame asan ye madom enti ye din kranse sa na o say nya connection bi sa call back to Dubai eno kran posi ofiri kuma eno kran de me na mrafi o so ofiri kuma se kwa kra na say me ano me ofre me na me sa man TNT ama de koye na abrantie di adanse hye nyame no mo say minister sa da na say wan fa me ko de namfo de ye me namfo no bi ye wa busuani obi wo ha wa ye wo fa opese o dan na brabo no se pemsan opese wo be san no ho obi wo ha wa ye wa kasa wo maame obi ben pa na ka ye funu baku mma etimi twema nso ma ne ye ade a competition ko ano no resesi am ne o ka say wo se o me de me ni adamfo me ni me sister so be se na oye wadamfo so onye wa obi adamfo ni kunu obi adamfo ne na yire ukunu no kura mpo no hwere yie wo yire no so hwere yie ai me se me hu obi a na ni bre na yire because na yire wo bi sene no na me ti wa nyame aye madom na me yiri wo bi sene me a nye fam na wasam de da na me de ma no fa no ho a bi tafre me hey akwaje mfo nyame cha no pa nyame hira mfo mfra no mu kwado akwa so wanya bi abrem bi o na pete mimi hu se wo sika de abrem ma no ba fa ho abaji sika no wai mimi sika de wo dia na akwa wo sika na me so me dia no ya de arabe yafo wa me chiao me yire yafo me yire benis wo so me chiao wai aha eze musika no me so me dia ananya me dia arabe shadam fo boni yie bra bi su dia damfo de aye no
azuka umabua me na me nkwa homa no so wo ba mfrɛ me be ma mfrɛ me adamfo ama wo nsasi fam adamfo nti ɛna wo sere na wadi hwɛ yemu bi nyame na ihose ho yemobo esa ma ye second chance wa brabo mu a medofo sese nyesa nka wo timi nkan yo sese bre nkama no madura wu de adamfo de ye me tiwe kura na me mpɛ na mfosem kura dada na eja edu time bia nyesa bi ho obi ho pa adamfosem o ba dwuma de bia wudi no so no ontimi ka se nko am hye okokua mu ye obi na wo so introduce sa kwa no hwe ni ye mama lady bishop home because my bonus bi so na me azuka me se mo meboa me na me mfa course kakra wate 0551 93193 adamfo ama won sesi fom adamfo bi ama wa hwiase okura de uda so da fom brane en share who experience ye di nkomo ye sua de na madamfo na me say asem maya na odwin so obi do na semba ana bo se wo kokuo mu asem no enye kokuo mu asem o ka o be ka TV so kra ka ye. But let me tell you something. Se bibia simuntem krampo na please, because of intelligence in tin wo the secret you guys have said Mr. Kataso kakra na me ni wadi nkomo yakunti se me ni unche bie mu ntino wakogina ba bi di mi hu nkomo sopa me brome nsemo so twa nturo gumi so bome fom utimi ka kire wo bi se wadamfo ye okot o ye ne na ye nim no eduro no de ye de oye no en said ye wo ne akwa nam sa no o ka sedura ye be giadi na se sia me ne kwaku benchie enam yi no be gina ntintan se o IBJ anopa bia wo ba wo de bosum na ye adwuma o me pache wo be giadi Mr. Shawadamfo yi wate there should be a limit. Wo chambers mu nyina wadamfo nim wo bi okura nye nipa bi akura de netena wo hall o mi so obi ye wadamfo wo ba ofi afa ne tena bia na se ho na ni nkomo emfa ne wura wo ho ehwe table bi esi wo ne sofa bi ni wewe na ni bre ye wo gofo bi ho o mu ba yi o mu de nam wiase na ye ni bre sister woni brade dodo because se nye ni bre pa asema wo ka fa wo nua bi no ho no eye ntoro ba pese wo ka na to form Kevin me sure sen kofu bi aba homa no so anopai adamfo mesro ebre we nya bra wo betufo tie mi yi pa ebre we ye bra wo be share wo personal experience ni de asua de because afa na bi mo ba omo de afa no omo ye green horn adamfo nhyedan ye omo bone saa enti afia wo fa damfo na mse wo hu ne se wanya nyame anopai ma me fa nchia soronkomma emaba wa mienu bi wo ehwa ha wo mu nyina nso de Sofia baako top girls nchen ho nwumre ya na wo chikusua wo ho no mo do time bia ya na ye pre street life ro kakra of also odi suja cha me ho ya na me mpefie aduale kakra do time bia wo am feel say ma me ko street ni so na sister yi da bia me ko chikusua ho say na wo nche da hu me adabi no ho say hey IBJ ze uni sister Sofia no pa me chia o ana Sofia baako nso ewo ye next house yai na enra menni share na topic a ye treaty wo program isu nyina no sister na ebo so kire me back to back udi nkomo we last 3 weeks ase we na kai last 4 weeks last month minim se enipa bimu di achi saa sister Sofia na wo chi baye wa ase ye na say de baye no sabra bechi anopa emitia o Kevin unim no ho
Oye kokko bi sa. Aha. The way I know see bobo topics no. O si da bibi de mi ntie wa me nkọ asọre. Anopai mo a mo hwe me na mo tie me nyina no. Nyame mfa mo mfiri adom nkọ adom mo. Me pa cho ebre we nya bra wo betu obi fo. Ebre we ye bra me pese wona e wo personal experience. E wo di adamfo di aye wo mo no medin komo nkyere me. Adamfo nti ene wo da fom team. Adamfo nti die kura wo nyina firi wo nsa. Frame ne ni nkomo. Hello, midofo beni. Mami, good morning. Nada na wo home sa. Me pacho dane hu ye kakra me nam se wo line ni mu twetwasi. Na me nti won kan ye. Me pacho papa. Eye pa, wo baba odin, ana wo ma odin. Me pacho me di dem. Mami, din komo kire me wate. Komo ti adam fot na minister Ken. Ni sokra adam fot ni adam. Itu ma ko enti impossible ya mo bi so e fire bi am massive. Oh. Me pacho side down hu kakra ma me. Try. Ase say de ye kakra. Uncle school is the me pushia will be a ton so much in that will be a shaman. You see me could now and more dynamic. Oh, Kevin, picking a number no. Na ye say any I bit me a friend cry. Na some can say uncle school. Into so o did dwuma bia. No she obi a or person nipa kro mum na nhwe ma no. Sa ne ma we. Me si me ne o kasai. Obi mobile money password. Na damfu nim. Obe wi a usika wa ye krofo. Hello. Hello, me watching. Ya dia na wisu apanika se. Pacho udi ni ba bia o kasa free ana ma odi kura. Me go mi your friend na nasa kasa fi Santa. Okay, nana mpacho mamintie wa no pai. Obi o fi na damfo. Eyi ni dia. Obo for him. Obi tori o say adamfo bi shiri ya. Adamfo bi shiri mo ni ya. Adamfo no for the job edo akonsu. Adamfo no for the job ekukun. It remember adamfo bi ya. Wo ye wajure bi kura mo wani bi wajuma wo ye me kan kire wa damfo no. That ka ono na ka wo juma no. Me ka abofo me ko nya wa re akero. Are nana adamfo bi dia awo wani ana. Bro, oka ta oka abia bechi. Oka ta oka mo asima. Abia bechi asa. Every day you know you so much. You so much future. That dia boy bra. Nyami sra pa. Medofo, mesi adamfo bi ama wo nsesi fam, fremini ni nkomo. Hello. Good morning. Good morning. I said I'm okay. Yes, and then I say more. Chobo se. Na den na damfo nkoma mi di. Wo bia ba ya no home. Eye dia. Adamphobia, na me obi a me mpa adamfo sem. Nti ni nye adwuma na aga. Adwuma nyina ye obi fa akona mkonya de bi adamfo na mfa na adamfo. I say die. Chefe bibia na me ne di nkomo yetini kasa fa ponso. Ida se WhatsApp na se no mako. Na we na no kuna ko ha telephone. The WhatsApp message ya wo. Ni de no kuna ko fa me kunu number. Aw madam phone so. Na frame kunu.
Akacho ni say ni wahan me ma be 5 and me no mother. Hey! I said ni Maria I said ya kama I said nkunu wachi I said they unu bia be just Debbie Toboase. Ada wuti wono na wo bra bi a wo bo. Wo kwatwempra bi. Daddy. Ana mmemme bi besra wo, wa bra a wonya we. I said jumano ajuma ani ye no. Aha. Ni pese be bo be bia me jumano. Okay. Aha. Ajuma me ye always. There was someone amount for you free. But no krepe fe mu no, wo bi anya wo mpena wo kuro no so. Bache daddy. Na die ntina wadamfo betimi afa kire akoka kire wukunu sai. Wo ne mema be 5 wada. Ede pa ni enye madam funu krampo. Ni kunu. Abra wo ni madam, abra wo ni kunu mpo. Ah. Wadamfo ni kunu mom. Bache. Me pacho ada wase wo pepe. Bache daddy. Hey. My young self or their chimney. Name a woman or Sanka in hand. That be Bama ever catch an sir, and Mamma 5 for a year that dear. Ye, mamma be. Easy sao. Easy. Can sad down 40. If you're by young madam, no more be no kunu. And take a man of Adam for Uncle Saying number. Mammy, Kafra wate. Much. Hey, I say an audio, Lady Bishop. Hello? Hello. Me pacho, efide wi wachi dumno ni ndi nkoma wate. No. Wo ba odi ana wo odi. Did my boy. Okay. That's a Cape Coast. Mami abo wo Cape Coast wo ho. But Charlie. Mami abo de na adamfo de ayewo a ayewo ya pa. Papa. Dada for the Yemen. You tell me look at that down for my son. I could do it and the train go as a book. You might tell me look at things. You tell me look at things. I said the tell you come to the few. The 2 months here, but the meeting here, I show me. No, Bama, I said, I can get 3 weeks. Many bad want to let them 3 weeks no on my downfall. I've been in the shot idea, but it's a DC, back at here, for. You can add down for now, one of them, man. Wa hwim be mana ko wade no. Toboase. Ban say, ade na woni ni di ne ho nkomo. And the mono simple who bear man. Hey. And the mono no so. And the mono no so. Me pacho be man no ye bibi ma wa. Na o ta kika kire wadamfo no ho. In the first day, get to near to a cancer man. Aha. Never to pure water. Mhm. In a daco, you share not recommending so back on why the Jeremy was so being man who's on to work. It's that could only be doing common with them so yeah. There'll be no who be an answer who's here again as yes. Not so a little papa you didn't say. The Yaman quay you know. I actually you are more of 22, you will have best than poor. So, just 3 days in the baby, I had no other. Let me say, Cabra bird, you may have a fucking mutter, and they are married. I don't make your today. It is idea. Over 7 minutes, Baba, couldn't say. It's over a dear, but I may say, I don't know who you are, no, I can't do. But I tell the simple need you. Name my card, dear. In a million of your quite my could the lady, none of your money, you needed in them, kaka. In a church and a bomb, you let the jar pure and a song, and start to cook that, Papa. Into your guy in the mind that goes through. Maybe you get me tired of you.
No, say, sister, I ain't going to take a canal, the idea I was saying, that you dear, but so dear. Into that, they never advise. No, so the lady empty. Maybe I am by the empty, said the Messiah, Mhm. they feel a trade by the or more friend, the parliament, but no consider. Where so this show I could see. If you continue on the car, let us be according to Commodore, and that is a maybe about cool. The better so eligible. That's right. You come on, and I said that now for you more cantamanto. It's better to let the bed for your view, Michael, or Tato Magic, I'm coming in. That's our truffle farm and Anton Quam. So, yes, that no more friendly, near a coban. I mean, that they had me young clear. I just yet to that I could be able to piano only. They say, I cut many of my full now, and I don't full. One in the quarter to Tony-man and what a bay you from. The CDC are not quite as a man made of Anna. Papa, funny that it. No, I see. Yes, we are really, yeah. I can't say you do. The one that they are selling, I won't know for him as a name. In the man, come here, Sure. you will feel a so boy, come here, Mr. Lane. And I am in a Bicaminiano. I told that Muniano. The descent on a car is our uncle. I don't know. My sister, then many other for you have because I make a shot. Some are looking and I'm not called Brown. You know, I could take a photo, I said Brown. They die now, me whom I done for them for some security, then me I make yours. Some guys told me I would train at the court like yours. If you say, name, I don't my book to cancel for some and call high. A day I'm a call high 2 years and 95 million. Now, my son out, me and I can get it to the man. Can they Tom Bonham so rich me from Jackie or man? Ah, Leda. No one, madam, for some so listen to me like yours to that and soon a new cat if a person some running thing. No, you, Master Black. now, Sergeant, it's not baby. I want Need and they not stand by them one, bra. Just say, if they get on the family as man, but for that time, by so of a 13 years as a man. If you school back, when come up here, it's a dear no feeling. Man, I haven't just there. Man, it's a day, she it's a day, she to show ya, Mammy, Mammy, I quite the need to come up, Papa. the long and short of it all, no. What me I yaji Bema now is you know now what the Bema. Yeah, the Bema makes me sick because when the sick on the wound, is like I can't read it near by from the who's on the Bema. They come them in the same quarter to mother. Ah, The 3 days, you know, we are the start, you're very what down for? We'll be our friends so down for no. Mammy Kafra, what? This almost we have Yama Papa. Once some of us are there, but one point in he said, me can say, Minister Bahade, Mamma Samba, me crew, make the cemetery with me. He said, may a dog, may a dog. Say, who cook or done, son, what did he? What dog by day? Me dog by day, I'm so good more. Mammy Kafra. Me say we down for na e ba no. What down for because we tracy ade na tamfo. That tamfo me tamfo do wa chiri. Me kura me nimu no. Me what time ya me nimu. But hey. Ye urade. Wakwaji no. Hello. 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 Good morning. Good morning. Bacho, obebo din ana o mo din. Bacho, mebo ni din, so me asan so. Mami na o kasa free hin. O kasa free enyim, ise. Okay, mami ntio, die na damfo de aye wo. Damfo de a wa ye no. Adamfo de na me man. Se na ye damfo nia. And madam for no.
Wakwatina Kumasi. It's Wakwatina Kumasi. You said the madam what to see it, and the madam for be. That's what the man more. You didn't know more. I'm a document to Kumasi. But the bluebird do not. A damn for no neck. So I didn't want to come and not say that. Papa, nobody did the same. And the dino, a move another Jimmy Dante. I'm a sister to Kumasi or no number. And yes, we do. And 1.5 billion. It's a soon be just 100 million. Hey! A card on phone wabon. You know, that one young years. My goodness. It's immediate than 40 to 10 years. The Guinea, the Guinea, baby, and what is she so? No one of them denying no dishing. Down 40 of a party. Last time when I work on it, one is to me that now, maybe a chimney who can do the same to a man coming now. Adam Font is a say would the cover 5 billion. Down 4 and then we two way the other 4. Papa, once a month, let's take a from a phone number, never the sister watching. Martin Yamisha. I'll come and start them watching. That's it. Adam Foreman they cut 5 billion. Now, some we were pushing for Rebecca, they never catch the war. Hello. Hello. Papa, Ubabodi, and I umodi. But only woman. Me batona o kase free him. You can say free trader. Okay, me bato mamintio. Edia na Adam for dia ye open kese. Bra, me say be 1 year. Ma follow that me kwa so ni. Me say Adam for me say she form. But if you go to flat, so I am watching. When to me, and I quite a year. The year I'm quite a moon, but the woman in Yapre. To Quanta, not that I was necessary enemy to you. Me too. But that's a in the pot square, what year? No, yes, only 2 dear. We have to hide them because plot you know that what year. Which in 2 rooms. Mam 25 million I'm from CCM. That's a area. What about the trip? There are my advances, so I can't read 1 week a day. You make them. The friends are neighbor. Scan with you. There's some trousers are best couple from behind them. What this cannot? What this kind of bad, they are your answer. Maybe disabled. How do you want him? With this canoe, that the operation began to say, yeah, means she folks come to cross the sea upon everything. That they 3 months to me. What did my friend of on farmer? Me bato, or your beer. Ushiana na this canamano. Oh, there be my dad for me in a school. If you school, and then I have a master. Bra, they say scam the quasso, the quasso, a month to me to you. That's how you'll be a witch in it. So to me, no bonnet. Get the name yet. For children, I tell 1 bed 10 years. One not to know 1 room grab 10 years. Back 10 years. Bra, Michelle says, I may show brass and me piano. What do you mean? But, bra, my cotton will pass one nam signing me some of your book. I'm not going to say about me, so I'm not. Bem Katachi and a sewer TV show. Bem Katachi. Open Kafra, what is? What I say? A radin chitro. I mean. Adam for. Oh dear. Agenda view be the no namono. You have no idea. Ada obe top form na obe hunu say, hey! Say bonsam gramekana say nyede.
boron Sompa na one nam no na so na friend wa damfo na madam fo de mi nua no we my best friend ready watch it. Hello. Hello, IBP. Yes sir. Good morning. Good morning. Roland, we can talk about the lockdown. Hey, Roland, me tell you, gache. Well, I've been from I tell them if I'm to me by my home. Yeah, the line is why she. Hey, IBP, I some now the about no penny. Hey, I'm for. ah, Yeah, man, for baby, I am no. I'm a panther to me. Or we score on Juma and I hear something Juma. So when you man after me, the next Juma, I mean, you know, it's you know, affairs are very Juma, make sure I'm a number. Brandon is or my country is already not confirm it's not for you, Juma. That's the all. one of the catchers who are busy, no one forward chia coffee Jumanae. Ayo, yes, I can not crown that. And I man get empty that first. We are person than the police work. Now we are no one in the to do. Or look up for my friend, I'm a friend. Oh, Mr. Like, or by the actually, also, the men. This is it. We are seeing you. Let me joke with you. Yes. Papa, Yes. Kafra wati. Na damfo ho asom de. Hey! Na because me kwa na me na fofo suma me. Betene so eyi mase atwede. Me shede musu yo. Hwe de yana se ho. Nipa no gini di o. Me se keonet sembia ba. Enkrofo bi di nkrofo bi kokro bi so. Na wo mo kwagigi wo musika. Promise no se ye de wo kɔ France. O wa mviri kosu. Na wakatse na damfo se. Plan ye nya dwuma bi wa Ivory Coast. Da bi mo kro se ye nya dwuma bi wa France. Na ansa na wo bekɔ no. Gise wo 5 Ivory Coast. Nipa ne kɔ no eye na damfo na frɛ no. Me ne wo kasa sisi ya o. Se wo kɔ Ivory Coast a. Ghana for be 1 billion. And ya wo mo namfo no ma betwe wo mo do wo kɔ Ivory. So akoduru ho am wakɔpem. To so be ye o sabi. Me ba cho se si a wo hwɛ me. Se wadamfo bi no wo chate se wakonya dwuma bi wo France. Enti gese mo fa Ivory Coast. Hwɛ yie. Wo ya damfo bone. Ba bi wakoduru ba so atwe ko hobi. Obi wa homa no so. Hello, me don't for Benny. Hi. Good morning. Good morning, mommy. Bacho. You can tell me go. Enkoko. Yo, mommy, na ada wonso adamfo dia power ni so. I been here. Tell me what to you. Hey. Madam could do anything. I'm not there to you. And then I'm going to leave my food. Enye nyame na ya ko Dabi to was man to the And then I'm going to aha. What do you think? Wadamfo no ba baji wukunu. I mean, I Bo mi kire mu kakra ba ne sen. Aha. And I said, do that. Look at me. You call it, you call me. For them, I doubt you may say, my man. It was my mate for a major. Was in a number you drank a cry. Yes, for preference, there, 7 months. And one day, but then I was remembering what she am.
Yes, you for yeah, what you are. Many you and none. Say your boy, or no, you know, you can number. And not exactly madam. And I'm do minutes. I have to go for my apartment. Meaning an answer for you. Yeah, I beat it. Several natural and tell all done. What says the say? When you feel the same coffee or borrow. Me bacho na wo no monsa. I beat you that. Ana wadan futimi frɛ wo kunu ka kyɛn sɛ waboro nyɛ sɛ wanom nsa koro waboro kyɛ watomu tentan What's the map? Matches and my critical machine. It's really young. Not blind. I buy a crop on the one of water. Sit down a water. It's not blind anymore. I say. Now feed the one in buy for my family and all. Walk at them. Again, I'm man and Madame for home, and I said that I believe to me. No, the sir, and I'm saying, no, quite one sachet. Just for the men, some may buy no back. Oh, I was you, as soon as wait, as soon as wait, still work, as soon as something. I didn't mind you, no, yeah, sure. A poor crime up, labor done. The poor was here. If you feel here, be a good action. That's inside the beam information or outside. I'm a cold be a cocoa. If you are how I say, over there, my father, before you so many people that told me. It's a group. If you also do a there, my how, and then is it good to see. As a brand new one day, Nicole, I down from the was the general. If there are down and no friend, so they are 3 hours. And was there, the only power was the only power. We had the Wapura and none of the one, but about the friend, no team or more combo. They are not crazy and how they know winner. I know to start. You say, could I buy a million? You are not apartment. I'm now on the show. You are seen it at the hand. I don't blame you. Think I had a support, a pay and a crown. What down for Necas Asabano? I be. I said, look, I quite a crown. I would do for Valley. I will not play you. Four more bones. And a phone at Dallas speaker now, so we did a hobby. And a hootie. I know it's the same for again, my son. But I be just saying, well, Janet, we are all 10 over. Hey! I know so what we are, Mr. No fee, again, if you are here, good to me. Dinner for my discipline and I'm married to you. The one was the so about me and again, I'm back. Get up a hole! Miss Tree and the face. I want back, all back. You are just na me pacho to wase all banana the dressing need to say be the man dressing. Or back. I don't want you when it's buy that a bathroom of obewura bathroom say jare Miss Tree. You for you to be an plan, and then it's one night or 1 time. You say, say the milk, and they ask some milk. Now, what's the other time I bought for? And a numeric phone. A numeric phone was here, dear Senti uncle. And I also want to tell baby Boko. I'm a swam up a second. If you're quiet, I find that you will not be other matter. Dear call. Bed in the cinema.
Oko and I'm looking I believe with Mr. No, I wouldn't. Hey! Or yeah, no school, but to buy enough for similar. For down now, so that I down. There are. Oh, yeah, so now. And a near my dress. Hey, I know a question on bow. Remember, he were here. I can make a down of the end. What's the crashing? What's the shoe of you? And also, I'm so walking papa. Sorry, I never knew that the university. No, come and see up on the phone at all. It's in your nipa. If you form down for mine, the Ukruno me bona baswati we ni papa. So or testing here, you said that, but I'm not walking. Minimum. You could do not because you said there, my in the theater. It was testing so many sitting in a way, Yame. Baronim, hwe, enye mema nyina na wo sa nyansa we o. Ye wo tibon kosu wa wo ke ka se wa buru kura daro kura lo kwa wi ge no da. Mami, nyami hira wa do pay. Anopay, mami fantia sonkuma, mi ankasa minua abofke, o Sompa sunyane. Kwabna. Kwabna so se na damfo bi ye frɛ no Kofi IBJ. Nadam for IBJ dia ye no or the dancing competition. A good animase or TikTok. Kwabra no fa mi chia o fa mi djuma di agro kra nyami shaw. Mami ko lady bishop wo na obi agina so ache wo ho. Mami mfa no na mi wie ye mfa no. Yi me pacho djumwa fidie no kakra mami. Hello. Mami, afidie bi wo chi djum no mami na mami fidie wa na ntimi ni nkomo. Hello, good morning. How you doing? Good morning. Wo baba odin ana wo mo odin. Me mbo me do I. Na wo kasa free hen. E kasa fi aguna shedu. Adamfo bi dia wo wani. Ai, dia da ko dia wo le ni papa. Bo mi nkomo kakra. Me worry no. Mommy, young to know what your advice made number house the mommy on the phone. I do this. All my friendly could. About about the one, remember, Marie. I'll pay your honor. This my your like the take a chairman plan or one plan for the blue. No, I did. I can't do this, but I'm a I can't 3 days now, be worry. Now I can't read this number the way on which you could. No way, friend, you will cancel your minimum will cancel. Can you friend? Yes, friend, no worry. That's answer. You're young, I down for 4 more worry. I made the major worry. I may worry. Oh, I'm looking to my papa to be an army. I did it. Can you mean a year, my thing, and you couldn't or do one man to call one? Hey. Just the Amy who say, Mote counseling, Kurampa, ye mo counseling, no, and now 4 frew couldn't some woman on what they will. Now, when it's a Bema or Dowa, when no, a red flag can see you. Meeting with some people to be down to sweep the because the time I am worried, me uncle you. You can do what can create. Mami, nyamisra wate. Na wukuru no de misra hwe ne yie pa. Mate. Misra krokro be ma no wate. Mate. Ai, ye de opa bia nso ma no wate. Mate, adisi. Nyamisra pa. Hwe. Bebre awade agu. Because of false information bi e de ma wo. Media me metiwe wo be ka me yere kua gemfo ho asam kire me a wanim no meka kire wo se me kwa me bodin enti wo pa wo so ko ka me ho asam kire akua meka kire wo se wo be bodin ti se wo ji wo hu di a wo de ko ka me ho asam
Hwɛ yɛmfa wisdom ɛnware na yɛmfa wisdom ne nipa nante ebi ma dane tamfo because of the account n'akyi ɔnyɛ saa but asɛm bi efiri obi hɔ ba no ebi kura wɔyɛ tamfo hwɛ rumors ho sometimes utie rumors efiri nkurɔfoɔ hɔ a to bo ase na bia nipa na ɔka obi ho asɛm akyerɛ wo no bia na ɔyɛ tamfo etimi woka obi ho asɛm kyerɛ me a there's one question I'm busa on say why now it wonim sɛm we nyinaa fa nipa no ho wan kan kyerɛ me adenti na afei na wo kasa asɛm na kyerɛ me mame ko lady bishop womra na ne nkomo na wo fie ha no sɛ bosom nsia kora na yebedi adamfo ho nkomo yi a yebedi aden ne bi mu yɛda na efie abosi yɛtwa yɛ bosuafo na me se yebedi abosua ho nkomo so abusuafo adane yɛ punching bag repro yɛ na nka yɛ pia bonte manamfo bia so yɛ mu a saa modie mu yɛ kobra modie mu yɛ me se adamfo bi yɛ jata obɛwe wo obi adamfo wade nanum sɛ ya na wo man fans lady bishop enkomo no na da hɔ no me de me hu da me kan na me de me pese obi a wotie sompai anapai fa won sato akoma so ansa na meka sare yento nwom we ento me twe wo me kokra boy mu my god fa won sato akoma so ento me twe wo me mrewa boy mu sama wodi sa arade ya enya me ya wodi sa my god enya you know hey say ya wodi so arade ya enya ya wodi sa nya obi baka say den na mama wo to dwomo oh say wa wodi sa my god say obi ai di wunya madamfu kutia wa erade me wonyaawo erade nto ntwene ewo wo hawa wo namu wa erade me nto ntwene wa mane a watomu no that's right hwe asofu dwuma ayeye me na minim se se nipa atwa ye ho ahia no free asafo mpanimfo eba asafo mam etimi sopaw ema wasore nyame anya wadoma egu me pampaibo o samaye din na metie biya mesere aso demo ewo ho aduru ho asofo bebre su no onim se ne nso na sole mpanimfo onim se na sole ba onim se ni kunu onim se ne yere osusu na sam ho akyere no ana woni na edwene asafo a yewo mu ho ba woni baba ho so no wada pa nyina agu abonten Mr. Ministry Mr. Tena Patasi mi wieye mi nya 2 years ko 3 years na msi aso dan me kom de dom ene gura aso dan nanso nipa ama me nsasi fom enamiti we 19 years awurade afam so ama nipa tu kwan akwa abrochire nanso nam nipa nti abrochire fo bi eni wo mo boa me mo amutie me abrochire no kan fo awurade amam time nipa time fa fon frɛ wa sell mama de office ka nya we mama de sika no nya nhwio na so pokura ponsuo togum eti obi akra mfiu hwɛ sɛ last this year ye na me ba be ma me ne ba ha sofo wodifo bishop hey nyame fam so agi wo mo na manansa me ba ebe ware dey di say na nipa da se ni frɛ asɔre dem mo apata na se tetetete agwa ka kyerɛ oba na busuafo hey
Share. When I no. The radia maduma mi huni yen. Me te yen. And I'm not vampire jen back. Na me vampire na mi hu sa group no. That's right. Ne free sa brana awale no ye date ni be hye so. Ye kampa ba. Empire de mi dibi. My God. Me too free fie. Ebeda so down. Wow. Na me ne o me peni pa so a mo beboa masofo no. Aye. Na me so mo beboa me o. Na se obi timi sori kogu animu ase. Se ni kwa asa wo de awale pabo abrabo mu dia. Ene Awurade so ho a tie. Awurade bra be kasa. Awurade bra be koma me. Me da so dem ho. Me koda so dem 2 weeks. Na da wale ne beba so no. Hey. Ye di empabo no free me ne me ba no. Woda fom na me so ye tiem. Bombay because oni passe. Na Awurade so say. Eni passe won pene. Ni passe o ma nko anim. Ni passe o be say wani monyam. Wo be ya so nyi obi a o. Wo ma o mo be won no a. Wo boa wo mo no. Eni pa wo ne to nsa didie. So Bible say madam for me ne to nsa didie mpo. Wa ma ne nenti so etiam. Etiam fa oni nia wo se wa ye obi. Papa wa ye obi. Emo wa ye obi. Eti asofo akura ne ye huna mane. Ye ni asofo anyame afra ye ni a Awurade fa ye so bo nyame ma no. Ye huna mane su. Me de me particular de. Me to da bia mtimi su sa na me bom pae. Eti to da bia mtimi bom pae sa na mti kura ya me ya. Esan ni panti. Na obekom no nya nipa bia o. Die wo ben wonu a woni ne to nsa didi a woni ne koba bi mu kura wo na wo boa wo mu na wa boa mo obi a wa boa mo na omu di usa adwuma no obi a wa boa wo mo hwe me bai die die Awurade fa me so boa no fra sori ho kodi konkonsa omu pekunu anyame afa me so di akwankyere gugu fom ama wo manya kunu ni bio en wo mo sori tia me se omu ma men so me ba ne nkobi na he odofo men tra sa anka se wadamfo no ti wabu kwase anti wo so woda mampa bontimi Awurade besa apejaw amen Awurade a wo kasa no besa apejaw amen hwe eduru blebi na so dem ho na me sunisuo council hwe na me ye council salai enipa no enipa nsam keka enipa o matwa ho ahia no hwe se woni nipa ye meeting na wa bo pose bia burenye ye baba afode ye benya sein woni baba ye beto ka ma asori afode no ka nipa na woni wom tete wona o ye meeting o mo afode no obi baba afode 2 million de to ka eto wonu wa manu ama asori ba so so ayede timi sa asori ba dwen timi se nipa o ben wo adwen timi se wa wo hu nipa timi ko wabusuam wotimi ko wonam fofom wotimi ko boy a wo be wale wo musese ye bedi bronya wo bia damfo the strength life ama nani gi a ode bedie wo bronya no kura be bo no wo bia timi akose wo bia nanko woni onimisa na damfo no na mebwa nanko onimisa na damfo no ba woni baba ho so no na wa wo nua wa damfo wa so power maninguase ato enti me kan fo Awurade ama se wo asade ni bia to wo no fa manya me na bompa ye ka che Awurade se die tie bia Awurade a wo ma ne nsa so no obesa pagya obiem Awurade a wo ma ne nsa so no obeyi saa aninguase atade na fere wo so enwene ho na nka se wadamfo na se wunti wo kwa akwatena kura ase de obi so akwatena kura ase edo no saa besene ko ba bia na wo na Awurade wo besa apagya obiem ama wadamfo ne de nani ahudie Nyankopɔn waye wo emfa wo ne se obi woni na transe edi nkomo wunua woni ne sha atare ebom wukuna woni ne dakata so wo yira woni ne dakata so wasori atiaw na wase wadwuma ama wo nsam sika nyina hye wakeka utira bom akeka wo nsam akire nipa wo falefo bi
emfa ho awurade obema ne nsa so enye de ono beka ena awurade obetie esan say enipa se awurade so se sen me topic no awurade nipa se na won so wo se sen enipa se meti say enipa se maye say enipa se me di wei na eye adwuma enipa se me di aduro enipa se me di nsuo enipa se maye say wo pese wo fa kwan bi so na wo bow from o pese wo fa kwan bi so na wo ye mobo o pese wo fa kwan bi so na wo se wani gie o pese wo fa kwan bi so na de wo wanye ekuta wo no obeya manabo na mekamfo awurade amawo se enso so ni pansem hono so ene entia damfo ne nsem bia wo kan de agu ho fi mampai bo ene nyame asem emetena mu na ne wudi nipa chi a wo se kura wontwitwi wudi nipa chi a papa kura wonyi obi abida wudi wonua bi wadamfo bi achi a wonfo obi enko eni wachi da hwe miti we hwe manager wonim say enam saa de enti me kasha meti ha na meka enam nsole ma betie bebre enam saa ti wonim say ma sake ma sole mpanefo nyina menkwa na me plane she program ya that's right one say 45 days ai menkwa na plane now we are sorry penny a we cobra was here sake yesu dim hwe me start ministry me man go school anu ba bi o because school I JHS so say ho ahwan ni bi enu kwa sa abra no ye common transfer ene ye de wo kobie ene em say o classmate bi na ti ho no o ka common transfer no so wo na me ye pass me na me ko obie etimi tu e mi ni mo tworo na so mi ni mo san eso wo hu say ye fra me lady bishop that's right eye Kristo ena aya me sa enti kwan a me fa so a me plane ene kwan a me fa so a me dwene eye Kristo to me kan for awurade ama say enipa ntimi mo awo wan kasa manyame emra mebo mommy wo ye sofu d4 bay ye wa sofu bi mu krampo a obetimi invite na ba wa sore as sofu fa wa sa mani nyina akọ wo wie so wo sika nyina wo be fa me se me bayi wali wie ye mi amadam for sofu etimi abebu me ne me ba no ajisika na omo ware ye no wa de masini to kwan sofu wadamfo mankasa se me tete ne mframam say masini so obeche na kotum na me mfram ga chansam de mamnyene mo mamnyene mo wonu ne hia se wo se wo ye sofu wo ye prophet wo ye odifo a wo hyankom etimi bedada wonua eba wa wale 2 weeks 1 week etimi beji ankwala ni sika no de kwa ewrade be hye no wan wanyam ena gipia obenyama ni pa ne se oben ana wonim se wadamfo no wonim se wa ye wo sofo a wo penasam wonim se wa ye nipa bi oben wo kunu kura wo ne tie no kura wo wa ye hwa me se me aha ye kwan na he ba ma pa me so wonim se bi ade me she program se na ono na ne me nam na bia me ma nyame ne me drop prime se wom tim na me pacha on choro man se bi nim choro ya cheri na ye de ko ma de all print no ono abobo de ko odi ni picture ba soro na me ba from se on na ye overseer what just so yes ya madom a ongogo se hwe fra brandien kache ni so on fa wo mra soro no mra fo wo wo so chiro general overseer na nya dia mo me hwe obehuru na ni baba no so na poster na ba no aba me so sabra ni afra me MP eye dey na we ko soro na we ba fom me so ko bisa Yesu wo ni ma die nti wo fa kwan bi so achinchin mensage asol na afra nipa na jiwadi nanso Yesu o ma ne nsa so a obintumi nka bia ono de wo kan wo jon wa ma obonefo ankase watimi hwe opon de nipa be ye obia no manyame nya kase amen so manyame ye kase a emfa no wadamfo a wo so pawo emfa no obi a wo so ma wonso nsa bio emfa no obi a wo so ma nko anim wo de sese we ye friends e wo bay wa behunu asore de mo na se wo hu de nyame afam so aya
enye nipa na metie won no kure wo mo say me kura na me ko no na wurade se pagya wo me say me what topic me see ensuro no ma pagya me sa na mommy unim say edu time bia wo ho you are on top ntina wabeye topic e wo biase hey wo suru ntina me wonwen taso eti wo dia wo so begu manim ase no na me so me plan e foforo eti afia ye kwa awieye wo dia opa abra so da betwa me ho hia na ne me ni nkomo eni me nye free eti manum asem na kwa keka kire madofo o mbeboa me se mama ya ma o moa no mama what say woni baba ho so na de wo ka na me koda dada nya fe na mba betie wo nsem hunu nya fe na betie wa ho ya nya fe na betie wo pesa mi nkumidi nya fe na mi betie wo nsem hunu bi eti odofo ntie obi so onua na so adamfo ne so mprema anko anim no obeya ma usika ekuta wa bowa bo modin asa obepe 20 cedi na fa pekosu ya bi no aton woni baba ho so na wasa akwakosi ba bi anyame de wo kwotena aye enehwe wo ye ena nana mte so mpa hei nokure ana anya na mte hei e wona te hei sa wo se wo ye de hunu kwa ya mfa so ba obi enim me kwa masam that's right obi enu wo hunu me ntwe mu biom eti bible si ya me ni na ho ya ma ya ni na sa aboa wo ya ma ya ni nso nte se abuburo eti eye nipa wanwa se de bia mbaforo pipo yi some walk out fee me drive pa me sua driving minim driving na so me for bia me ntra me ken hwe me ye sa me ba obi se wo ma anam se mate me am me kwa me fa so me ba ha de bia e kwa na me ne me ba ne se yem pa driver ti hwe driver ni free baby wa be fam ya napa ni ombe hu anam si ayi so usiso free ha anam sa wa so dem mama de ne hu ai sa una wo ka na ani po nyame so sesen wona so mpre mame nkomanim wona so mpre ma nyame adwuma ne nkoso wona so mpre ma awrade mfa me so nyini pa enya wo de ne na metie na mom nyame de no ena me medwene ti me kanfo awrade amanyame ma na adamfo egu anim ase adamfo esel de o ma na aduane adie de o ma ni nsuo nom hwe madamfo pa sofo onim dasa mate ene de bia wo betie tie ene otie o pa nso miama kwala o sponsor me e ma me aduane ne nka nya wotime twe ne ko baby e ko man konwa trans se o ma amanti mu a me na mebo ja kwanchire we yakwa miama damfo sofo me no pa bom nkomo hwe me wie na me yi mani se da me ntehwe me ye program ma frɛ no me ye se an ma frɛ no bia me ye bia an ma frɛ na me ndi nkomo na we kra na kra quotation we kra nya me kra sesen no kan nyina abesi na wonim sese me nim sa siki ene mo wati o se me fiu wo de opa ton miama asafo na me ye no enwu so what you say mo ye kwame maame ho ko kansam e ma ye de me kwa ahemfie e ma ye de me kwa anto anyamam e ma ye de me kwa hwe na anu ya sompa ha nya nyipa na so awrade a okasa no yes wo ma wanim nwu ase da de nyame aka no eno ana waka eti so wo tie me a odofo emma obi mbu wa bam kwotena nwura mu mfokwa enkofa sekan me ba no a wo se wakofa sekan sa akwakura ase me kan for awrade aman so wotie me ne ya onsam pa besia nkonkran ho ba bi ano wo no no onkope obi on de store bi anim kura onkonkope na nyame a o ma ne nsa so no onkofa ice water no ensa nso abiem na ni baba no ho so no na awrade anim nyama ye den ayekese na ni baba no so na awrade apagya no nti ne manager mayentie nipa me de me kanya ne se adamfo bi a wo fom ehwe wase ne ntie no enhwe no oya ho ya huni se wo ye baifo huni se wo ye nyan huni se na ni brew atade kwa ode hyekura no nya obeya ma atale na woro na so wo kana so dress papa me wo kana fe kwa na mbo life papa wo gumanu ma sa fe kwa na tu si di kwa me de be ye bibia ma awrade anu monyama ye den nice one aye kese ebia na pese otie lady bishop Joyce ata me number no
Hey, 0246. Mommy, not Monday, Mammy Mama. For mammy, now I'm not common. I don't go, Mommy, and go next week, ever sat to us. Person mutia say, in theatism. That's right. In theatism, and Nini Pabone Fuchi, and Quadani Assembiani, Nanquaya Bonnie. Anna, Exodus 23, Obian Ridiho. Now the entire bring ye bedi why you will be what down for betting me I am or a while ago. Obey am or Juma say, obey am or Numanyama bow, and theatism, or dear would see me number now from me. Ne pair foot to a free me ho. Good. Ne radia or man in Sassore, says me bano manager, or Wally and Yami obey. Now, master no corporate or quadri or more penetrate or moon. Nan yana manasa say, what do Canada? I fed your hay. Womo anima ye yo uti edi pa edi beyo ya bishop mommy abusua free lady bishop nyame adoma edachna mommy etna se atie nyame ma asem o hawne amane bia da osu bia no ko mami enchen number no 0246 159799 0246 159799 and I say 0540 196633. T number is 0540 196633. Nyami aduma edachna mommy etna se eni nyame ma adi nkomo anopa nonkono adwada edachna dwada anopa nonkono mesrew bomodin na tu anamon minim de me ka kire won yenim de nyame ede ye mami etimi ye wodie sabrabo no se wapim frenambe me kufia bi gina me kasa kire me se wo se wapim wabrabo mu a wodie frem mami lady bishop o asopa wa ma bibi enye freme freno nyame yadoma edachena asafo no din de Nazareth prayer ministry ewo feyase esreso feyase Jasper filling station no ne nchen ho pe wo de wudru ehwa Pragia station ho wo se wo pe mama course bomoden se ubetu anamo me pa wo chew emfre mama se ma na bi kono ho me se kome mama ne ho na ne mama nkodi nkomo se nkrofo pi efre me omo ma ba ma ho no bi efre me edi ade anse mo fa ncha me enti bomoden so ubetu anamo nyame adoma edachena mommy etna se mommy nyango bon hira amen me hu se nkomo no ye wo de eye me de na so no ebre no ye program said that nyame adoma eye 45 days yeah eti sa wo hwe na wo su na wadamfo bi de wasimu a enumere brane ye mompaye that's right ye gina mu saa butubutu to December 14th and ye bewie awrade nhire obi bia no wono monka o em obi emu abam enti atisemu no manager awrade nhire madam wasa awrade nhire so pa awrade nhire pa awrade nhire right awrade lady bishop and wote ne nka no ye tumrika akọ the secret of life no so na mahu say of ano ye no meka over obedi komo ana ye secret of life no mra ofa bowram kakra doctor prepare yourself say ene topic isi onyina mera ho ade a ye friends adamfo me de ne nam pese me kan say ka o pese o fadamfo a kwa bisa ansa yes so o pese o fadamfo a ko abisa ansa se wan kwa bisa na se mpanifo kasa mo kasa wo kwa wade abisa no se wo fadamfo so abisa he ebi abayifo adamfo bi nibrifo o tiny ni tiny chese mi fa namfo kra de enye madia mani je ho kra nanso asolinti ibenya namfo se wo nyina eye fake yes fake abanamfo fake brefo wo ye counterfeit for chese hwe Isaiah 5:20
nyame ka kyerɛ yɛn sɛ nom yɛnka obi a ɔfrɛ bɔne sɛ papa na ɔfrɛ papa sɛ bɔne nyame bɛdome saa nipa no ɛne wɔne a ɛgyina saa nkurɔfoɔ no ɛgyina tuo mu ɛsupport Satan ɔyɛ sensitive sese wama nokorɛ adane nkontompo yɛataage nipa bi sɛ na sɛm bi a ɔbɛka biara ɛyɛ atorɔ nanso mede Isaiah 5:90 no ɛkanta wɔ mo ɛna Isaiah 8:20 nso ɛwɔ deɛ ɔbɛka nipa adamfoɔ na mesi adeɛ bi abɛda board na wɔka biribi na mesere sɛ saa deɛ na ɛbɛtɔ board a obi awale bɛgu deɛ ne yere de yɛ na onim a bɛma ɛyɛ ne batiri akye sɛ na obi wɔ hɔ akye sɛ ne yere ɔmɛma na bɛte sɛ kyɛmfoɔ bi odi ne birthday wanya yere ai ɔkyɛmfoɔ yere wei sɛ woanhwɛ yi a aka kakraa bi na wawale bɛgu na wanim gu aseɛ ɛbɛba bɛhwe fam ei adamfoɔ yɛnyɛ nipa ani saa mese wopa adamfoɔ akwabi saa nsa ɛnɛ me na meka saa asɛm mate ɔfa yɛnkɔyɛ secret of life no mmra ɛnɛ ɔfa sesɛ wo yɛse mpanifoɔ sɛ wokɔ awadeɛ bi saa kɔpa damfoɔ akwabi sɛ o na madamfo hwan ne wadamfo hwan ne ka kyerɛ sɛ deɛ wo sɛ wɔyɛ wadamfo no wɔyɛ wadamfo wɔno wohu sɛ nadamfo ne wo wona wohunu sɛ wɔyɛ wadamfo dɔk memmoakɔ aba yɛnua na biribi abɔkɔ deɛ ɔboade daro ma biribi abɔkɔ ade no ayɛ ho asɛm a wɔfa adamfo kɔmɔkɔ ala atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ba so a woma nakɔ aba na ɔyɛ ei dɔka de adamfo bi sususu deɛ wowɔ ani anaa asɛm a wɔfa ɛka no ano ɔden sɛ ɔfa danko akɔ abisa no ɛyɛ topic ɛmu odu ɔn sɛ yɛhunu adamfoɔ no sɛ ebi a nipa no ɔpɛ ma asɛm timi nso so ɛwɔ sɛ me nso mepɛ na asɛm ɛnso no wɔwɔ no agenda ɔde yɛ saa adeɛ no sɛdeɛ no wɔfa ɛka no asɔre mu me mɛka no sɛ mewie asɛm sɛ obi ne me anya problem na ɛyɛ asɔre na emu bi yɛnkɔ baabia yɛnkɔ baabia na nsɛ koraa na yɛyɛ bia memi sɛ mɛtumi ahyɛ fie 1 week sɛ bia Christmas anaasɛ manya holidays a memi nkɔ but obi bɛpa sema brɛ wo wadamfo nti na asɛ yɛkɔ asɔre a na ɛyɛ anaa sɛsɛ ɛsɛ asɔre mu deɛ nka yɛ nyinaa yɛ anuanom ne namfo ayasɛm o dɔ ɛhɔ no mmom na enipa kɔhyia wɔtaeɛ ɛsɛ topics na muyi ba no yɛbɛdi asɔre mu nkɔ right ɛbusa Dr. Setadu na wate ne nka no yɛde the secret of life no ɛbrɛ wo meka wo sɛ ahagu so ayɛ Sompa 93.1 FM Sompa TV so ɛnie dwumadie no yɛ hour of hope but segment wei deɛ yɛfrɛ the secret of life doc ɛnɛ nkɔmmɔdie wɔ fie ha kɛseɛ mɛhu sɛ nnɛ nkɔmmɔ no a yɛbɛdi na no ɔhye ɛnɛ yɛbɛdi bɛse ho nkɔmmɔ a obroni frɛ no sɛ cola nut doc bowram ne yɛni nkɔmmɔ yo mekyerɛkyerɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa cola nut sɛdeɛ wodi nkae ɛka yɛyɛ akamfoɔ deɛ deɛ nima no sɛ yɛfrɛ no bese na bese obi wɔ kora wɔnim sɛdeɛ bese no ɛsiteɛ deɛ onim a no sɛ bi a wahu sɛ ɛyɛ kɔkɔɔ anaasɛ fitaa no asa sɛdeɛ ne dua ɛteɛ sɛdeɛ ɛsoɔ ne nyinaa no ebi kora obi wɔ hɔ a onim na bese no yɛwɔ mu ahoroɔ mmienu okay bese yɛwɔ bese fitaa ane yɛwɔ bese kɔkɔɔ kɔkɔɔ no ntimi nso fitaa ana fitaa no ntimi nso kɔkɔɔ enti bese dua no koraa no sɛ ɔmo de to so a nka yɛbɛhu sɛdeɛ ɛmhyɛ ampatwɔ mofa bese dua no ɛnto so ma yɛn na bese ɛwɔ kwaye mu mɛka no sɛ asase a ɛyɛ kwaye mu sɛ ɛfiri bono ɛde ba coastal area no but ɛsrɛ so no wodua bese a ɛnyɛ ye
na besen yɛ ade a West Africa ha ɛna ɛwɔ deɛ baabi a yɛhyɛ ase hunu besen ɛyɛ West Africa ha mansa musa mo akyɛ Mali Empire no ɛpɛn so no na besen ɛwɔ hɔ no mu enti ɛbrɛ a mansa musa abakwasɛm kyerɛ sɛ ewiase di wanya sika paa obia ɛnto no yɛ mansa musa no Mali Empire ɔkɔ Mecca no na besen ɛka ho na odi twa ɛkwai ɛkɔɔyɛ abusua besi dua no na ya project ɛwɔ Sompa TV no so no bebre omuhu besi dua ankasa kra sɛ esi oda those days near woman strong to akrom no na si abotre kwa no so ba bi ye ne ekosisa besi no ne ade nti ye de besi dua de ye hu bi da yɛhyɛ da ɛkɔ hwehwɛ no ebi ni besen wɔ town a ɛso na ɛso na sɛ ɛte a na yakɔsesa ne wahwane ɛho enti mpo ɛdaeɛ mu obi da na sɛ wɔso daeɛ na wɔsesa besen a ɛyɛ na ɛyɛ adepa na besen efiri na habae so ɛkɔpem ne hini ɛso ne nyinaa ɛboa enipa na sunsum fam ɛne honam fam we ne besen fitaa no aha we ne yɛde yɛ akwankyerɛ pii yɛde yɛ yedie emeska besen emeska pa emabrabo ɛyɛ de atimi ɛkɔso wow na ɛyɛ na nkɔfo enim sɛ besen no ya brand ne sɛ besen ɛnyɛ ɛnneɛma a ɛnyɛ no yɛde besen ka ho bi nso ɛnyɛ no korɛ meka na fidie sɛ ɛnyɛ no korɛ besen ɛyɛ ade pa kɛseɛ paa na sɛ besen wo hɔ no ɛnyɛ bosoma deɛ dabi because grofo so yɛ de yiyɛ sra ha ne wa besen kra de obi mpɛ bi anim ahwɛ ɛyɛ but don't say Nigeria for say wokɔsra Nigeria ni a akwa ba ɔde ma wo no ɛyɛ besen na ɔde bɛ mu akwa ba sa na sɛ yɛ ade papa ɛyɛ ade papa besen nyina yɛde si ayie yɛde amamre bi wɔ hɔ kra titire sirefo no binom amamre no kɔgye ɔba akɔware ɔba yɛde besen ɛka ho bi wow enti besen deɛ ɛyɛ nneɛma bebree na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wowie a kɔkɔyi wowie a ɛma wo se ɛtaare toɔtoa so pii a ɛma no yɛ kɔkɔɔ no deɛ aha ɛnu nti na ɛma asɛ yɛfa no sɛ besen no ɛnyɛ no nanso ɛyɛ mo no a wowie besen no yare bia ni hɔ a ɛbɛtumi atɔn onipadua mu infection ane ɛyɛ ɛfa no virus ne ade no ɛntumi ntena onipadua mu ɛne sɛ nka besen no nka wowie a na nka wɔtwitwi wo sɛn obi so bɛwe besi ya ɔtwitwi na ne sɛ kɔɔ on say omo we besen no so no do pepper no omo nyini che omo ntaa nyare obi a ɔwe besen bia no ontaa nye nipa kɛse efi sɛ saade ne nneɛma tosis ne ayi a ɛba nipadua no atwi ne nyinaa efiri mu wow nti yɛ din paa sɛ yare ɛbɛka nti omo we besen no enyinyini paa ba ne se deɛ ɛbɛyɛ kɔ sɛ ɛnde- ɔwe kɔkɔɔ yi a ɛhɔ yɛ no fly zone nti besen no ɛyɛ duro paa diabetes pressure no ne nyinaa no nka yɛ nim a nka yɛwe besen week biara we baako wonya diabetes da pressure ntimi ɛma wo so cancer ne yare akɛseɛ no ntimi ɛma wo so fibroid ne ade ne nyinaa no besen wo we a undevelop bi da ɛfi sɛ o system mu no deɛ ɛbɛtena mu no yare bia ni ho kwae sɛ ɛwɔ sɛ ɛba wo nipadua wow besen ya sɛ obi taare a ɛden sɛ obenya enam yare HIV ne ade nyinaa no ontimi enya besen na unim sɛ besen sɛ kraman aboatea ɛka wɔ na sɛ wode yɛ a ɛtwe ɛno na ɔmo awia na ɔmo apra agusu no agu so no oyɛ no a poison ne nyinaa ɛbɛtwe akɔ ɛbɛtwe akɔ besen kuro yi nso so no unim sɛ obi a pɔmpɔbɔne abɔ no no yɛde besen etimi yɛ ma no kɔ wow
sabo ni trimu abo na adwene mu na mi mu ni ade besin ya de ama no efiri ni so besin ya yesunsun mu eniema so obi a or spiritual marriage besin ebeyi efiri ni so besin ai obi a si tumi bi ene ne beda enam bra na ewe na najo ai besin ya besin beboa no ai beboa na ama no efiri ho no hey besin kuro yi ai fita no obi a nsi kasem enkoyi no oye adwuma sika no obenya enso so ohunu ne be na sika na ahye sunsun no otua tax e wo sunsun no besin be ma na abriki necessary obi hwew sesi a na ono ano na bra bom no tim se me sika sem nye obetimi de bisin aboa no me na me ka kiro abusuafo SDF D4 no na yakasa no mo amunyi hwi ni no we no me a secret of life so ugidi o so onyi ni eye adwuma nature ye mu bi ya yusu aboa ye nti masa yusu na mo na wo bre toto bre hey bisino eniema eye no because me kan nwanwa na habayo utimi di dware wow protection na bena aduru ni hini aduru nti bisin asem de boss ya ka se ye kan adaje bebo ye that's right mama trawes kra ye nwie nti ye de bisino ebesi hon ti wenim nyina no me de ye spiritual soup and spiritual cream okay me de date of birth no eka ho uyusu a ebeboa ama oniema so nyame afa so ama oniema atimi agina obi wo ha wo kwa asore ene na ma asore kire eye nature on say besin me ka say ye aduro no ebi mu kire say abibiduro de debi nipa no so onum coke na cola na Coca-Cola sa de cola na to aso no ga say de e besin eti yani ye bibiduro obi o ha me ka say wie obefre obeka me yare sisi owie a no ade atato say enso ye say ma me num abibiduro enso kwansi so a wodi kwansi so akro ya me no ama no so obeka so abibiduro de me mpe me say me malaria chemia me num aduro ni bi kura enko adua we ne ya me dum konkoroma ye blending rosa ye woni ma bi e de ka ho no de me nka nkyero gise wo ko doctor set bi ho me num no rosa ye noa me num a enfifre temie no ano no malaria chemi na me num aduro bi enko gise sa de no nko so enti ye se ye ni aduaba no ne yemfa haban no ensa ya de na wo enya bibiduro na bebo na de na bebo kuntum le nyina ye de ye aduro enso so nipa no betwi na abomu adi wo ka se wo de ye aduro ase ye se ma mi enno ma bibiduro o de ye nimdi a ye nya ye ene ntiase bi a enipa bi enim na ye ne ye herbal medicine de ye ka abiduro ho asem a enye poison doc ye mo product no na last week no ankrofobia babaji maduro ni bi yeah is it a short say wadanfo bi on o US uni no pa wo so opewa duro ni bi nti ya bre ni bi okay only problem you say fa na nyina just say be a rupri any shape big bottles duro no body e na o duro no body binim se man no pese wo mo tubu peja sa dog adwuma na so mo frame abi obi ko ese doc duro de adwuma o na so sa pimpim ti wo be tobi o so me suma mi kru na be to ma me me mu bo adwuma o ye ka na me ba cho bro nye ba oba ma ho nya kodoma ukunu wan hwe yi a hwe emema no 99.999% of a member any je to ho me kan okra kire ho na onim say obi wo Accra social media so ya na ohun oba bi oba no ho ofe enti ohia no Angraga Junction be ma no free Accra by oduru Angraga Junction na oba no ebe hia no ho no na be ma no siye no o share da kotete oba no ba ya ohun say 7 na nantunu nyedu ne to
ɛyɛ flat no ɔhɔ na bɛrima no afei ɔfrɛ no na ne phone no ɔdu phone no ɔsaakɔ baadɔ te sɛ wonim deɛ ma no a yɛne de mebɛka nsɛm ɛma no ɔmo to nsoso no ɛsɛ ɔmo trouser kakraka bi na aba no ɛma no ɛbɔ ɔmo paa o ɛnna ɔmo hyɛ ɛnna ɛfɛ sɛ kosika kwaku nso deɛ woni sister gyae fom no hyɛ na fom no a mo hyehyɛ no yɛkɔ dɛm no yɛbie so ne ho ayɛ ayɛ disappointed bra bɛgye duro wɔ Dr. Setadu hɔ na manfo odi adanseɛ mepakyɛw sɛ wo kunu sɛ wotu saa mepakyɛw frɛ dɔk number no gu TV no so no radio foɔ mo ngye number no 0276 070704 ɛnɛ yɛnka product biara ho asɛm bie mpura na bro nyɛ ɛbɛn no mesi ɛtuo nti obi a wadeɛ bɛgu wakohu to kɛseɛ nti no ɔmfa wo nyɛ hwee wo de bra na wogye aduro no bi amsrɛ bɔ mmɔden frɛ doc ɛwɔ 0557 285077 aduro nyɛ sɛ wokɔ akɔte abɔlebɔle so yɛwɔ kwan yɛ fa so yusu no wamfrɛ doc wa wode yɛ a ɛnyɛ adwuma because ɛyɛ very fast Crawford di adansi o doc ɛkɔ yɛ fa so yusu nso deɛ ɔyɛ dɛ wontɔ yɛ amenkyerɛ hɔ na yɛ saa production nti no sɛ wopɛ sɛ woto yɛ sɛ deɛ da TV so bi a mesrɛ wo bɔ mmɔden a memewie a megye bɛɛ mmiɛnsa na mewɔ adɔfo bi a wɔsam de kɔma wɔ mɔ nti doc wode kɔma wɔm tu susu ana ɛsɛ mu bustu wɔ mu mora na wafrɛ wɔfana wonim kɔɔsa menya abi nam sɛ hɔ na ne meka sɛi ɔsɛ memmɔ di nkyerɛ ba woni me paa yɛagye dɔk aduro bi ma me wae enti yɛka no mesrɛ ɛyɛ adwuma dɔk nnuro no yɛ adwuma penis enlargement that's right ɛno susu ɛnie ɛno susu ɛbɔ adwuma nice one wotɔ a mɛkyerɛ wɔ ha a wobɛyi su no ana yɛwɔ flattomy no ɛsa twe cholesterol ɔtɔ a ɛbɛboa wo ɛyɛ powder ɛno ansɛ nsuohyeɛ ana ade ɛbɛfra na wanom anɔpa ne anwummerɛ ana ayiko man herbal capsules ɛmɛɛma aduru kinkɔn na angasa nkɔfoɔ ɛgyina wɔn nan so kinkɔn no aduro no mefrɛ no kɔfa bae saa aduro wei na ma yɛto Dr. Setadu din ayiko nti ayiko man herbal capsules ɛno ɛni ana flytocare ana wei no ɛne flattomy no biti nkɔfoɔ wei ne deɛ yɛ capsules ɛyɛ infection adwuma wei ɛne ayiko man no deɛ wokɔ a market herbal ɛne pharmacy ne drugstore a wobɛtumi anya bi wosi aduro no a kente design ɛda ho no wobɛnya bi ɛwɔ hɔ ato titru Fredman's herbal Porsa herbal ɛne misty herbal dodoɔ bi apɛ biara wokɔ ɔmo hɔ a wobɛnya bi ato Accra ɛne Eastern region other region aka no so wofrɛ me a mɛkyerɛ wo baabi a wobɛnya bi ato Ayiko Herbal Center yɛyɛ adwuma da biara ɛda yɛwɔ abuakwa sepaase besiase kwa no so nkasɛmi yare ne yɛgu so a yɛ sapa ɛne fibroid no so yɛyɛ ho adwuma yare bi a how biara no fa bɛda yɛn 0557 285077 0557 285077 and 0276 070704 0276 070704 meda obibia right abusua Dr. Setadu ena wote ne nka no sɛ ɔde the secret of life every Ayiko Herbal Center ɛde ɛbrɛyɛ no mesrɛ bɔ mmɔden na pusu doc number no na ɛne doctor ɛnkɔ nankra na wawadeɛ bɛsɔ obi te sɛ kwaku bɛnkye yɛyɛ ogyina me nkyɛn wobɛgyina ne nkyɛn na woto yɛ fia bi power ni so no kwaku no di ɔmo generation radio ɔmo no hu ɔba ɔmo di kan hwɛ ne to ansa ne yansa yɛ na yɛ ne hwɛ adwene ne akoma ne wei ne ba all the same baby na bɛboa why right abusua aha yɛ Sompa 93.1 FM Sompa TV so na ogu so ɛhwɛ me dwumadie no kɔso ayɛ hour of hope osomfo minister Kofi IBJ wo share me get to about my friend Kofi guy
And open to the guy some na ba. Bro nyana na yedi no. Yedi nkomo. Komo ani yedi ya damfo nkomo. Yensan kwa ahoma no so. Na yedi nipa bi eni nkomo. Se wo bi beka to so. Di adamfo bi dia ye wo. 0551931931 0548931931. Bra ne eni nkomo kakra. Sima be du e wo anim no. Bra na yeni enkomo. Me ka wo se Daffodil Empire so ewu fie ha. The magical tea no ye be say di no so ho enkoma no pay. Obi ama ahoma no so ho. Ahoma no so ayeshi. Ngomo we next week e be sa to. Hey, wo bi kwa gina damfu kunu. 0551931931 0548931931 ene adamfo ho nkomo ena yedie odamfo bi dia wo wani adamfo bi ama wo sisi amene wo kasa yi wo ho wabrabo apem sisi amene wo kasa yi wo sere kura mpo na wadi because of wadamfo nti ma yeni nkomo wa homa no so 0551931931 and I said 0548931931. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. But you didn't baby our casa free. Okay. Ora Adam Fobidia o waniana. Madam for nam. A friend of the young to you, and I'm now the climate. I'm no that about me. The emergency to about Juma. German offer. The fair Madame Reka Bonamania, who are friendly staff, no bit now bonus from YouTube. I catch in the best. Kind of one. Only on the program. And then you the quack. Maybe she and the people. I can't go to Obama, the femininity free, not the better of my year. May Martin Giovanni Bernani, Madame for Town, and you should do. Not the other way and the Bonibiana. In English, all because of her. What back at the craft and my family shoot my about me. Na me bacho wo hu na tire no wo ma na hu se wo hu no de ode ayew Obana from here the man but they took me to crop a man here in your plan my better abuna na my better kejuma na obiama me juma de me man ka no de amana so ya me ni na ho hwe en fa won na patina a friend them off at ya it didn't ma it won't correct me on honor. What from the Chiba Catel? Many things doctor in Tino, in Klima, and one Wapani, Mr. Sakwa will chew free in Hawaii. Oh, chew free in home. Aqua with dear, chew free in home. Mr. Pa, Yamisra, Adam forward your Bronsamo. Ah. Hello. Ahumano swai. Ahumano swai she papa. Hey. Dia nan foni bi no. Ayo. From any incomo 0551931931 0548931931. Me usa ahumano swai she but you don't na bowuram. I would you don't want na bowuram why? Hello. Hey, me patrol mentie o why? Mr. What frame na person me di nkoma na wadwum wa fidie no ene me nkasa wo phone no mu obete me nka wate me bre ya no person ono asate ne voice o TV so. Hello. Yes, good morning. Good morning. Midofu Beni. Okay, please mami ntie wa no pay.
But the actually, Madame Family Queen. And at the time in the war, and then you go now. The minute now, nothing is the other way to a saying that it's family to car. More friendly, and you obey him. And nothing for an arrangement, and then there are the school. Indeed, we school, me call me man and feed. There, man, I'm in a now, Madame, you also not for if you know only boy anything for more. Dana, Madame for me, Berman and number. I can see that see them. He is school, right? Anna, or fair Berman. I said, then, I said, over the baby or two. Now, the young thing is, any part tools, or Berman will repeat. And then, you know, making me see a very juma. Then I'm announced another Berman or mom. Ama, Berman, and it of mayor. And see, they call Berman fish, or friend I just the phone. In the call on the night, you say, oh, and I'm young company. Yeah. Madame for the or Madame for the boy in the customer, Madame for the on the lap. No one the phone, Madame for the point shake. And the boy is for you. Mammy, Nessa, what done for no one plan and swap a champion. But I. Wow, what done for? Madame for the Kafra, yeah. Mammy. What do life would dear grow? And some out to me catch what down for no. And near ma who be a move free what brabo much what down for no. Also, come on, ye di one was I would do life for dear gropper. Missy or beat me in a damn for a contaqua. I'm a secret fan of brabo hunin and what timid ya bet to a bonting. I'm a nipanato form. What does so ya down for the own? Me bacho juma fidie no na mitimi ne okasa. Hello. Obaba odin ana o modin. Me bacho mi mo bi kakra. Me bacho enkomo mud na pese me tia ma agene kakra. Me bacho o kasa free hin. Me kasa free koma se bleman. Mami ti o me dofo. Me bacho sa down for go wale a enya wawa. Ni ya me ma me o ti me wo go ma wale. Is a madam for kuma wale a enye news. One kasa mami o ti mu wo ne egu awade. Ni a wo ti me wo kuma wale. O ti mi atwefo afre ma asa keke sama afre ma ase. Ama ne bushafo ne so mo mpene ma me ne be ma ne ntra. Me be ma ne kitankwala mienu. E bushafo ne se o mo mpene e ma me ne be ma ne ntra. E kan se ma me na twe se be ma na me ne nti. Na do wo ko egu wale no adam ko egu wale a mebla e wo wa be ne wo. Ma me to bo ase. Nasa, what do you fear was young Gassan that chow? Not our body is only appointing soon you. Oh, no, appointing soon only more was near the air. Now, the water your mother so may come out him while war. 18 years while I down for go, that's all down for go, take a part. No one is under the blood. Any news, and now, dear day, a year one. Mamma told Bossy. A dear pan, and woe no mamma in Tamua. Oh, mammy, bet to me a good what dear sir. Yes, and some media some make a program the crown. More at the moon for course, and a year so. You and some big and some big. Yes, and easy. Nasa tintin theatre said, woman, me to me a guawadi. I'm a quampai for my nibby. So that they can make him or either say, or Beguma Wally, and after the name of my young Quabi Chapel. Mistake nobody would be timber with the minimum crew, none of money binum, no more than a man cranny binum, no more than a man cranny binum. But I lady was singing Gualeno, but I come in a money a day, and I did a day, you be chapel. Mamma Toboase. Won't come away, me am a from wedding come, Jinasona in found number what? The catch you. What could pick a number, mammy? Hey!
Na sese kura de he fa ne yankoro na bonti sofo no elbro ye ne ye san dwane abafi a afa ye wurade wo de yanko dafna aso ye mra yanko dafna aso ye mra Kaka. Minchio kakra. Mamintio. Aha. Kafra, ubacho obodi na umodi. Yo, very time when I friend with you, Mr. Make sure we see you be a come to be 100% right. Medas Yankupo Israel P. Yes, okay, what fire Mamintio. Yo, na there was no fear for your watam for. What I say, Mammy, only over there, Mammy, my son, so I'm just picking what it or Monjawa. Yeah, in the Belgium. Be a clear big gas moving. So, Papa, once Mammy Channel, watch it, or some pushes me, Mammy Channel, Papa. Now you clear it yet. When you tell program, oh, can do the Susuman, me brapani no. I don't Susuman no. Share. Obutu TV no den. Oni okodi eje wa. That's right. Now, open here. I know you can't the Bible can say the power for your time for so many now. I don't say the evening. Show, just a while, mammy. So people, how many big worry. What's up? What is very good? And you mean, we are getting young pay my 1 hour time, one more pay more to me, one on the you should care what you mean some shuffle for. Is it you be any money in Qua? Opia, yes, more to catch any claim for this Mokata, Mamma, penny said you, Opia, Bow, no, my member, Nicolama, the power, my mini buyer. Now, oh, says Savannah, we are the mammy, what done? Mamma, what done it? Yes, you will be a member of the force of the son to my one of the Shemaka. No, I know one. None one I know for. Every I know about the new son of Badada. What you want to say about the king one, no, you are some Mamma Garcia. About the king one, no, your mamma. Messi, ha! And someone of course will tell me because of this my dad for me say I don't want to wait my plan of crowd all men with that. After I'm for which message you with my book on what measure on that. But wow, wow, see me. It's man destroy with every boo, with my cell. It's a simple on himself in the Bible says young don't want more. You know, young don't want them. What a young papa more. What you say? Matthias. Nyamisrao P. Me what time am do? Makacho said the best thing you can give to your enemies is to give them good results about your life. At the papa will be to be the amount of time for say, me amount of time for attention. But pretty cool him. Eti wo gu ani mase wo sewo na no will be say IBJT hoi no anti yo ha ne yiri ne ha ne nti won twempana kwa America na koka kire ku agemfu ase wo hu se me twempana na wan ka boti wasum so hu no enti so obi so watawa me pachew man attention hwem na bo bra nti wo be hia no enne na wote pragiamu a ochina na wote kamu ka no kura nso so is in categories na wo kọ wanim no hu te single room when your apartment bi na wo han obi fie obehu no wasi 2 rooms bi sa na mo abrabọ ne nye na damfo de hweniye yanko dafno Sompa yamra ye ba ye be san abetoa ye nkomobo no so sis me mo akwa ba me jo swaibi but on a bibia boko de right anopai so oti say jiro me da se me ba to dafna so ye te say nyame adom adanse enko a adanse ne basa adanse enko a city reviews enko a na yeti me ba to misro mo amutie radio no de number no mu nya nhuni nti before and then komo no ye bedi no misro ma me fa number no ma
because said the dance any see dance no ya na do time bia me shara na me ha wadwe me phones no dance ni ba me phones ba crofo frame me IBJ na dre die man ko fa ma ka ye wu ka ye stomach ko say ye pressure ye wein na doc ani panso abo abaso e wo promo ya wo running eti me do fo me sra wo enche date no promo ni date ni be kwa wiye me ne wanka me to be 10 agu ho hwe doctor we nko na otimi kwoto na do otimi ka cho say de wo toro dos ro timi mfa ma wo mi hu bi da na se ka me ba me to am wanya sika but was it there be edro no de wo to no edos do do nti me nton ma wo wo de kokko nom we bi bra it tells you say wa yaresa no wo pe enye ne ho no wa panya me ka tell say definitely edro no say the first na wo to no doctor ye promo or the 50% discount na to so the first day na wo to that thing no say sika na wo de to back no etomienu enti tumrika fa number is here 0596 502626 0596 502626 and I say 0500 922 299 0500 922 299 and I said 0244 941 097 0244 941 097 and the magical tea of the moment. Say you know ye tenasia I be bo wura dance mo do na wo ka dance ho asem ye won krofo bi mu a wo ma dance ya ba e wo se ya hwefo no ye tie 40 na me akura nso emma me nso me fun so se me tibie ai no kre obi ana ne lungs mu SC na ontimi home na ye de na call hospital do who ka say lungs am say eno no ne twi ne ye de lungs no ne twi no bo ame lungs ne twi no kwa de na hra wo mu na ne brebo em say baby a wo home fa no yes em from afama na kwa home no na honom na sisi chese utim say flames sisi ho a wodi akọ hospital ya gina to ho ya ya mani nro bibia chese enya asem keto a owu ani because nipa de untimi nhumi ya say wuo na eba no nyame adom definitely say about the 1 week ipe e clear ni lungs ni nyina hisem no kase ne ho yiye kra me no mo kra ya abo abusua ne sa ya adamfo gidigidi ani age ena obi e kra suna minim se na ye cancer crow se na ye diabetes crow I don't know na anu so ye chronic e won ne ho nyame adom ene ono ntimi kra me ni papa eno so definitely say about etumi age no adanse ani dia bi bebre o ye kase ye kan just any you see the whole day near the share testimonies no bebre kwa because me dia me ye dance for so we dey dro be nipa be 10 na mu na ya fro say dro na boa me automatically e tell say dro na ye dro yes enye enhanhani na me hahamani mi ankasa me dey dro no bia ma nipa be 10 emu na ya fro me say dro na wo dey emaye no aboa ye so it tells you say dro no ye adwuma yes me dofo wona womo nyia bibidro ni ena na me declare amamo se wo benom dafinel na anya adwuma wo de bra me ho so baba jiusika ma true challenge you obi antim mama jiusika no etimi srawo yade bia da oni padua so se e boni din se yade si ya boni din wo ha se emu ni din wo ha no ye kanfo dafinel sabati e de amawo dok se wakoma no wo yare wo de wo anopa wo yare ho okay but yemfa honko mortuary ena wabusuafo emubo ofuna daka ba wakoma na ebo eye adwuma yade bia da osu bia na se wakoma na eye adwuma nko ade a ene anida so ho ye kanfo dafinal sabati ade amawo doc afa na obi hwe ye no se na dafinal kura sai ene enom no na himfo ene betimi anom dafinal yibi dafinal enom ye one of the easiest tea ni procedure obetimi afem dia sa ho yare de obehia yensu hie na afei wooden spoon dem dada ye pese life ni easy mount nya afei na akotwetwe draw a short bia ye de bia tum dada enti no wo besa baako e de agu nsu hie mu na afei
waste na one nom senior temperature no be okay amount no so person nom no very hot na betumi a obetumi anom ne sa person eye warm nso ansa no so e kwan da ho na afia no pashi na wo yam na wo se no di kan na anadwo na wo dae ne yare bia e kwahyehye wo organs ni mu ba bia no etimi di kan wo ho koyi wo mo na sa boa kidney no man function well because nipa bia wo da sorry anopa wo reproductive organs no vital organs na it said there en kontomra ya noa ma na ye bete no tinsuo gu su a na kyese keka ne ho sa pepepe na oni padua no oda sorry a etie enu ti na yesi madafine also about any kind e wo oni padua mu na any kind conflict ya wie bia wo battle na afi ansa na wa padua ne adi e na enwumre so wadidi awie na wonidi biem kra no a wo kwa akoda no na wa ye the same thing na no so one nom e de akwa akoda na timi amma wa ye strong anopa no wo be sorry na ho den na ya wie ni nyina akwa akoda because omanya soja ni panyi pa wada no ore wu ni paduam. That's right. Sa pepe ne no dafine also about it. Doc na wo ka obi kidney ho asem say obi hweye ye so da dialysis so na wotwe bia no e ka obo enom ne ade enya asem ketua sa nipa no otimi num dafine sabati bia na otimi num dafine also about it. Wunya kidney problem ya na ye limit wonsuo fluid taking enti no na dafine also about it so be real and also be no ni nyina ye adwuma okay enti otimi num be some quantity of water we are allowed to take a bra when your kidney problem no with me the sour water no I prepare dafine also about it no na I reverse kidney no back yes because ennuane wo mu no and restore everything enti na say wakoma ye adwuma nko ade a wo betimi anom dafine also about it and afei so no say bia kidney no we see asay crowd dialysis so ye nyina nim how expensive dialysis eye enye Ghana nko a wi ase ba bia dialysis is very very expensive and even kidney transplant credit ma wa eno che say bia ohun sa ba beto obium dafine also about it ni gisem ni say free dialysis ne so na be nom dafine also about it be wi bi na num bi na and refresh kidney no back ema unya wa ho odin biom tinetimi obi o kidney issue kidney failure kidney stones it's me take dafine also about it right abusia na say dafine also about it no yade a wo de ato so say eye kwankro a obruni friend say chronic bia no say o hwe ye ne bomoden obi say me musa question bi ma no say ne ma me ye bedridden stroke at na to form ono nso so ye betima recommend dafine about it bi dia ma no betimi recommend dia ma no ama ni brain na enunti brain no na de na to form o okay yes stroke na nkasa e brain no because stroke starts from the brain and na esi wontini nim sade ne nioma a wo wontini nim intimi blood ni flow ye no eno na aka wato ho ama ebi wo ho ane half are paralyzed enti say wonnom dafine also about no a ebowra wontini nim na nioma boni bia esisi wom na intimi ma blood ni flow ye e ma wonya nkwane ahoden sorry no ebe fem ama chese I say pipe emu asisi I say wo borehole mu asisi na ensuo ntimi manafe wo sink mu asisi na ya yi efina free no sa pepe na dafine also about ebe work e wo wuntini mu entimi nim de wonya stroke a wano madro we bi oda so da ho obi a wanya stroke a woda ho de wontimi kasa friend aphasia ene ne I say adwene no ntimi nya adwuma ye no dafine also about ebe pagya nipa na gina ho ama wa woda ne ho a wo bre wo pagya no enye easy say adwuma ne de minim na ni so pa nti enye small job ni nyina the easiest ebe ba ma obi a ho ato no de oda ho beto no na wa wo hwe ne so benya wa ho to kama nice one right abusuya enti mesra bomodin na pusu enhuman I was 0596 502626 0596 502626 and I said 0500 922 299 number when you come home 0244 941 097 Kumase Dabai news site and Daphne Zaba Asheye ewo doc yes sorry we final words I would ma wahwefo ene watifo ya ka bebre and dafine also about things ya get old in the system ye new enti wo a wonte ye nkan na wote ye nka sa wo ya real dafine also about e ye word drew
because a detoxification product onipa bia wo be hia e wo abrabo mutimi ka say o me dem nyare and amini toxins once I wo home edidi enante ne de toxins den ye be fifi wo nipa duam enti no wo be hia bi na wanom na etimi asa wo yare na atimi so obon ho ban afiri yare wa ho na wo nkonya yare bi say o virus bi aba sign crofo wo build wo immune system na definitely about is immune system booster enti say wo immune system ne ya stronger yare bi anu betia betia on nipaduam definitely about immune system booster enti enye obi o yare nko a wo no ma prevent you from being sick and now we are ready so and also about be heal enti recommended for everybody will be ultimately be no pay esi so no definitely about team. Okay, right. Dr. Nyankopo Ishira Opi. Definitely asreye na yekodi enkomo no. Mamenye birthday CCCA na yen twas. Bacho monye birthday is ready mame. Aha. Happy birthday to Gabriel Amankwa. Where? Okay, happy birthday to you. Kwajo entry bo siakun. Oh, Canada. Wankasa unia ba. Veronica Fashion. Ena oma awoda pay. Osi Nyankopon enhyira na wonfa free adumu enko adumu. Nyame hyira o pi. Another birthday wish so enko ma Esther owo enkransa we free systematic press and what they systematic what's all day with childhood lover me the Sunday I say happiest birthday to my childhood lover Esther we free systematic press me ankasa minua systematic or enkransa Esther systematic say ne me kanchira wo say odo papa nyame onfom free adumu enko adumu happy birthday to Gabriel Amankwa but Gabriel a picture no enye ready Gabriel Amankwa de where sir I don't want you a picture. Great. Happy birthday to you, Gabriel Amankwa. Actually, Manso actually. Konongo actually na wo. We free one kasa unia Darfur say yema happy birthday na nyame fam free adumo enko adumo. Right. Brenoko inti tau ofa bremu kakra bi na ene nkomo na yedi ye no at time na wiame na nyame yadoma na woche sende ye besa atoa so inti the American say o kopɛ yonko a dikan ko abusa nsiensi subi o kopɛ yonko no ena obi fira say yonko bi si onua me say ko abusa nsa because the namfo di nipa no eniama ekoso no ibia brabo abasisa bu a oben no wo afa ne yonko kra no se wo ye ne tamfo kese yonko a wo akofa no yonko a wo da wo si we nya yonko tie de nkrofo kika hwe de wankasa wo wankasa wa brabo mu de namfo ayew onipa bia na ni ginamfofo pii ho nso sa nipa no amane nso mpa ne soda je ye wo do nko bone e wo system num susuji ne padi na wase akana ni secret dipa na asedan kan nyame se me yira go se akuradu ono nko ana oni mi secret obi anso wo secret na namfofo watimi edu secret se ebeto ayi a ebeto bonte ayi bomb a ebetimi a explode afa baabia I tell you ama wale ayi dey agu na obi ya mmobo be man no ye mmobo be man no ye mo da obeti sa asem no danso namfosem yi a
Emma emema ya yonko fa o ko pay yonko am say ko ho abusa ansa na nipa nye na mfufuo diawu ifi abusia na wo ka no eno de etwa wo na nka mma wo me ma wo na mesra me me ma me behwe me na wo abefa yinsai we ka say 2 years ago ebisi wo Europe ma me because ne bana wo twa ticket abefa no ama ga no to ne fi abon ayi abrosanso ebe hwe fom ne ma me abeginiku na nya no nko yaw bi wo na fufuo bi mu oba no obenom se ayi sonkronsuo obenom anopa wi anwumre at the end of the day no me say the American say fire nko a kwabusa ansa na wafa right ofa se wo fire nko a kwabisa se wo kwa wade abisa so na die yesi se wo fire nko nso a bisa fire nko nso a bisa right kwaku benche wa kwaku memu akwa ba yeja papa bibia boko de obo ade adaroma bibia nice one enura so nyame hira obo adwuma pa so me da masipa nyame hira mo nso kwaku ebre ne ko ye sore na tew adwonkofa adamfo ho asem na ye kan boss yesi abo bi beka wa na ofiri wontume abo bi beka wa na ofiri wontume mia me ntume ye hye wa wontume ya me da bia me ka se atade a wo hye kra no suro no atade a wo hye kra no suro because bibi betimi akohye mu a unhu ebeka wo enti yenhwe ye wa yonkofo me ade a yonko de aye me SHS me wie SHS me ne me yonko bi tena afie ontua rent more than 1 year de opebia na obeye ho efie no nso no na enya me dia na me hwe obi fie so nso me ma ne dan otim akire okoka se onumom ne to aduane ma medie onumom ne fie ne hye ne nsa na me ni baabi da no wama baabi da me wa SS madam fu biye be try exams wadini school fees mendi bio na me na matua me dia mana kakakra ehwa na me dada ma me say yapam ma free exams so me gi me fees na na me de ma madam fu no na nyame ompe bone da me tua ma no ye be pam no so no wakotua half me de matua bi that me say ye mani da ho na de aka no me metua ye ba na ye pam me no try exams ye wura do ma no akoka kire na mfofo ne say makodi me school fees intini apam me enso me why wona me school fees ne ma ye nsuro na mfofo a ye ne omonam ne ye hunu de wi a ye ne na mfofo nam a ye ne om bedi nkomo ne ya nhwe na mfofo a ye ne omonam a wabra bo ne be ye basa wadamfo na wo ne nam na nani age a wo ne onam ena wo binti ene wo sere kirew ma ho nkirew ne hwe ma ho nkirew ne hwe me kai mire bia me ball form me phone so me nya damfo bia amfre ne se kwadwo ana kwaku me ho akire me ntibua me obi a be frɛ ni bia oni bi enso enei obi a ho kire na oba ho entibusa ho se adamfo a me fa ni oya adamfo a me konso hwe ma obetimi agina ama me ana adamfo a me pe bibia akoma no na ebi ni me ho a obetimi ama me bia na enya adamfo a wo kofa no menhwe se wo kofa adamfo a da bia no wono no demand free ho ba wo kwa wunya bi choose your friend. Don't allow your friend to choose you. Wo hwehwe wadamfo, ema wadamfo nhwehwe. Hunu de wo ya ma ho. Abrabo na yetim no, se wo ye wa adwene se, wo ye no namfo a emfa nko ba bia. Hwe se ayonko nti no, wabrabo wadwuma papa bia wo ye. Adamfo atutu nsem agu wasoma, bra adwuma we ye be ma adan, bra adwuma we ye be ma say, mi ho adwuma na wo ya ugi 3 million no. Imagine say week bia onya 200 sha hu ansa na 3 million bo so me naba kwaku nti hwadamfo a wo faye na adamfo be ma ho akere wo besu me da ase nyame hira abusua dwumade ne ye hour of hope kwase da bia no anopa nonso kwesi no nkrompa mu ne de brewo Mr. Mofa production line ento so ma me quick na yen sorry bia na opese oni ye di nkomo
bibi how bibi chire wo so number no na ewo so no 054 11 054 11 me pa cho wona ewo me number 0247 bi 97 twato no me pa mo cho say megya yusu enti wo hwɛ me a enko fresh number no ofra emesi me so aha megya sa number no yusu enti no mesrɛ mu pi o hia me a obetimi a friend number here o TV so 0541126626 mesrɛ hwɛ adamfo yie dasane me ne obesa hia nye beto ankomodie so hwɛ wo yie na hwɛ wadamfo yie na ada a wo behwɛ wo wadamfo yie no ho ubom se wabrabɔ no ɛkɔ nanim ye from minister Kofi IBJ makraw nyame onhyira